wow. I say, we do any age, Bokrom Junction, Yene Church of Christ, Asontano, any D and Mche, Sasuna Accra, Yawa Atimota Kisima, Yene Kolime Plaza, a hot any butu a boy, Medibo, my Ghana, and you'll be your passo to coin. And on Tiano Pay from Penimfono, L 0543 56 5968 0543 56 5968 and what offer 055 398 5231 055 398 5231 na bibia enya kama emfa ma our last time's problem to wakwanto onsem ni nyina no yere wo bekwa kopiem jojo enso atimi edi ama eno achi anopai Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions yebo modern na chese aboa na print ho nsan nsem ni nyina no bibia atimi aye kama eri ama ene makato se general printing no Vibrant edi hu djuma large format printing ni nyina no ye boa so na eye photocopy scanning autocast lamination posters banners billboards ni nyina no ye boa no bibia atimi aye kama edi ama e won Nkoranza krodioma aye na aba fie outdoor engagement ni nyina no fako ye be boa na invitation cards ahodo posters ahodo no okwa yetimi aye no kama ye won fidie bi e wo ha wo ba ye de bo adwuma no kama atimi edi ama wo eno ntiko na ye mo enko ba bia okodu abusu panyi be say na okọ hokọ ye den e ba no say ha dwen pa tu na mo when Vibrant Multimedia Printing and Design Solutions in pagin for any so na no pay 90.7 FM intimi enya kama intimi emfa emma Nkoranza wuri wani trim e old market storeroom number 20 ho ene ebutu aye bo adwuma na bibia atimi aye kama so na betimi afreye e 054 0245 463216 0245 463216 ubetimi afresa homa to phone enwachi offer 055 930 1119 055 930 1119 na bibia entimi enya kama emfama nano pe ye na homre ba ye ram na mano ne nsema ye nsa kan nano pe no yetimi edi aba e wo Sompa 90.7 FM ye ba sisia. Are you ready? Wrestling fans, are you ready? Let's get ready to rumble! Yensa ekano nyemfe hunsem entimi entudwa na bibia entimi enya kama unim se nra na Europa Champions League na to kopion the continent of Europe na chesa daje enipo so na yehwe matches ahudu etimi to dwa danra any various callers ahudu etimi APM ukopiem final bobo ko na trafie wo mo badwuma in a professional man omo ti Lazio and na ne o mekano ba kuma akomiensa ma Lazio etimi pomodi sia na braka ba ko Brantia ne din Eri Santiago Jimenez wono etimi ebo press ho and Brantia ne Didi Ramirez wono enso etimi pogo enso etimi my club and the G and the club a friend final da you know a latest update eba Pedro Rodriguez and a team the only consolation goal at my club and the Gino and so at a club and Didi Lazio and a latest update no pay no yensa etimiaka e wojuma so elsewhere a club and the Didi Atletico Madrid and the Celtic game let me end 2-2 and so on my Brantia and the G and the Antoine El Pip Griezmann with me a Bogo Navarro Morata one and so Bogo on man still 2-2 draw and it PM and so was our game no and a latest update no pay no mensa etimiaka e wojuma so elsewhere was St. James's Park not just a Newcastle United a funeral announcement ya bomo e kan ba ko wo man timi ensia da braka Brantia and the Dean and the Felix a nyachu one and timi board the only goal and my club and the Dean and so a Borussia Dortmund club and Dean the Newcastle United wo mo preview man timi enso ensia da braka elsewhere was Paris you know not just a funeral announcement and my association Casio Milan Kylian Mbappe with me and at the PM with me a bogo a Brantia and the Dean and a Kolomwani one enso timi a bogo na Brantia and the Dean and a Lee Kin in one enso timi bogo 3-0 and ya there's a club and the AC Milan one enso timi a bogo e was our game yanko PM na just and Leipzig bobo kono one to atana makuma kumiensa and my club and the Craven Jacks da one entimi and Sierra Braka Brantia and the Dean and a David Ram and a Brantia and the Javi Simons Danny Omo one na enso timi bogo and my club and the Dean and so the RB Leipzig and a latest update on Pino Yenseka e wojuma so Brantia and the Marco A Stanisic one and the team the only consolation goal at my club and the team and so the Craven Jacks da and a latest update ever FC Barcelona woman Shakhtar Donetsk game no and 2-1 a Brantia and the team and so the Ferran Lopez one at me a Bogo and a Ferran Torres and so to me Bogo a Brantia and the team and so the Sadov one and the team the only consolation at my club and the team and so the Shakhtar Donetsk and one man latest update and opinion and Manchester City game no woman young boys woman to me boy young boys 3-1 young boys see a braka because that game no a Brantia and the team and so the
Bernardo Silva wono etimi enya goal no bi ema bibia etimi eye kama e was game na team sampa bibia ekoye de ma club and team enso de Manchester City eno e latest update anano pa ni yense ka e wodwumade enso Royal Antwerp etimi bomode tena fiema FC Porto wo mo konanyo mekane mako enan ema chese Royal Antwerp etimi esiara braka baako Abrante adidi e Everson wono ebogo Abrante adidi SPQ wono enso etimi ebogo ena chese Abrante adidi e Everson kroda biomotimi enso sanya no da gwa na team sa Abrante ne mo on the night no na chese wo suru pa edema club and didi FC Porto na ene yonko pem na chese ne match se betimi abaso Europa League and Conference League no jemfa hunsem entimi entuja na okopem na enya ade sa daje wo poso ewo the continent of Europe okopem match sa wodo pina ena etimi atoja ne de joya yede hunsem etimi abana na okopem Europa League no ma match sa etimi abaso no se na ho hihye no esiati Olympiacos ebo West Ham United ewo Greece yebenya club and team enso the Olympic Marseille se obo EK Athens Brighton and Hove Albion etimi atna Brighton Community Sports Stadium no matimi atna club and team enso the Ajax Amsterdam yebenya Aris Limassol se obo Real Betis yebenya Sparta Praga se obo Rangers Arsenal club and team Edison Gomez ebo Atalanta Bergamo na chese yenya club and team enso the Liverpool se obo Toulouse Union Berlin and as Union St Gallen ebetimi abo Lask Bobo Kono na Panathinaikos etimi abo Rennes club and didi FC Sharif ebo Silvata na chese yenya AS Roma led by Jose Ferris Santos Molino se omutimi abo club and didi AS Sparta Praha eno matches ahodoa etimi abaso this particular evening na yere honsem no etimi atodwa Molde Bobo Kono etimi abo club and didi Heiken na chese Bayern of Leverkusen etimi atna Germany no ma bo Karabakh FK yebenya club and team enso de Lille Metropole se obo club and team Borisov we nyina no matches ahodoa etimi abaso yemroma Conference League no na chese matches ahodoa betimi abaso no yemfa honsem entimi antodwa Dynamo Zagreb ebo Victoria Plzeň yebenya FC Lugano se obo Club Braga yebenya Boldo se obo Besiktas we nyina no matches ahodoa Conference League no ebetimi atodwa AZ Alkmaar ene Aston Villa na di ebo ani ohonum enwachi Fiorentina ebetimi atna Italy no matimi atna club and team cricket womo enso etimi edi abani Genk ebo Fenerbahce na chese Fenerbahce etimi abo Ludogorets Razgrad yebenya club and didi Spartak Treven se omutimi abo FC Nordirland Aberdeen ebo PAOK Thessalonica na chese Eintracht Frankfurt omatimi abo JK Helsinki we nyina no matches ahodoa etimi abaso ewo Europa Conference League no edi ahonsem no etudwa na no pai ewo dwumade nso yewram na chese tidbit ahodoa eba no yemfa honsem entimi entudwa na bibia entimi enye kama na manager snippy edi nkomo eno achi Adea se players snippy enso eguso records ahodoa ewo Champions League etimi to dwa dan ranum na yewram na chese yenkodi nkonim se so far papa ne didi Jose Pep Guardiola so far 16 games unbeaten in Europa Champions League and so far papa no me no kase wetimi yewram after senra wetimi nya 3-1 no masa udwane show na was Sompa 90.7 FM odim sampa papa ne cigar bonano kutumu na chese musie no de eche kusibon wutim sampa panyimpa na juma all body Manchester City no ano edin papa e de ma club and din enso de Manchester City so far 16 games unbeaten continuously in Europa Champions League and records are ekoso edema papa the team Eddie Joseph Pep Guardiola yemram Paris ni enkwedi command na no pay nanum so kopiem Paris Saint-Germain apprenti and the Kylian Mbappe no timi abo go win say so far 6 games are wetimi abo the last 6 games in Europa Champions League no wetimi abo modern 9 goals and wetimi abo modern etimi ashe enso de ma club and the team Eddie Paris Saint-Germain witimi say Kylian Mbappe boy no ne modern mo enso was three pana so far Catalonia FC Barcelona so guso record when him say no wo mo win no mutimi nya against Shakhtar Donetsk no ama club and the FC Barcelona wo matimi aba beto so miensa clubs ahodo a wo matimi win Champions League matches do no club and the FC Barcelona aba beto so miensa na club odin kan no say na Christianity Real Madrid have in kind 288 wins and Madrid in soccer and watch Bayern Munich etosu no one more 232 and a Chelsea club and the FC Barcelona 200 wins one more enso etimi ajaba betosu miensa wutim sampa basa modemono egusu ekosro enso na new latest update mensa kan ne no pai na yenko piemo Paris on Paris Saint-Germain na reporter mensa kaso makoda ni din Edi Zari Emery boy no dia eba na no pai ni say boy no likely so betimi extend the contract Edi ma club and the din enso FC club and did Paris Saint-Germain. Now, Diamantine is a 17-year-old, no, likely. So, bet me assign till 2026. Ediama Paris Saint-Germain a 3 years contract. And yes, I diama boy, no, and sweat me assign a BPA to me. I come a wedding for no Makuma Quedunso. Diamantine is Al Nasser and Yabre, send combat to me, Remna, commit me for boy and so still. And ya, this papa did not sell Khalifa. Why not you so big boy and it is Zai Emery? I'm a boy and sweat me. When you latest update and now pay no Mensa Eke with Jumatino. So now, young Piemo club and the team, and so the FC club and did the
Madrid. Now unim so kopiem e ade say player of the month of September no me no ka say e ade say yetimi e the award no ama Jude Bellingham. Oma no mo contest no say na nhihye no enso esietie abrantia ne didi yo fellas woro yetimi nominate no boy and didi Antoine El Pip Griezmann wonya nomination south na abrantia ne didi Isco Francisco Alacron Suarez Isco no wono enso yetimi to nsa friend na abrantia ne didi Garcia we ne brantia makoma enuma wo jeni show na was Sompa 90.7 FM ubo sa pam brantia num no wo mo enso da screen so bibia ekonka diamete ne na no pai ene sa basobode no enya akọ edi ama brantia ne din enso di Jude Bellingham wono era basobode no enso enya akọ edi ama na eno a latest update na no pai no mensa etimi aka ewo dwumadie no so on this note yere nsem no etimi asi wa na no pai no asida PSL be and confirm my time about Mr. Na makacho was a time about Mr. No adwuma eye na no edin eno to de na malaria fever and I said ye kana 3D no bomode na kope time about Mr. ne be beboa na bibia timi aye kama eno achi ye born loss of appetite and kwai na wintimi nsa no ni nyina no watimi enso atu ase na bibia timi aye kama ntia no pai to aramon na chese time about Mr. no kope bi na bobo ebeboa na bibia timi aye kama enso atimi edi ama pharmaceutical shop any license about shop bia no kwa ena no pai won say timi akabi na bibia timi aye kama eri ama saso na betimi afrem panifo na nyoma din sawo so 0244 417 669 0244 417 669 na when time about Mr. Mpanyimfo adin sawo so na no pay God's way senior high school makacho was na admission no eguso ekoso nti na no pay wo pa admission wo pe ba bia kocho remedials na ba bi ba ko pe and one God's way senior high school and I'll do any air train now pay na bibia timi aye kama and so timi edi amount and want to pay to an amount God's way senior high school paying for makacho say course sahudo p e ho and to say general art business home economics visual art general science no ni na no do any air train God's way senior high school ye be bo na bibia timi aye kama atimi and so edi amount and what we betimi afre na no edin sa wo so e was 055 500 2276 na bibia timi aye come and wait me after 0247 847 434 0247 847-434 when he goes to senior high school paying for 18 so nano pay na yetimi abana remedias ni nyina no bibia enso atimi aye kama el honum on this note yam fan semnisi na legend Owoahene Acheampong na mfa de akatwe no emfamro e super morning show no enso eswedi no even the maestro saso na systematic eboaye e ma Facebook no emfonya hodo etwa ediguye no achi YouTube no enso etimi ekọ so anuano mienu ene eje penede nsem no enso etimi ebaye ye kona legend Owoahene Acheampong na ede de akatwe nyina atoa so ede ama Sompa 90.7 FM Yakramo. Feel the magic in ayaresase esono se wa pomodin ana esono se wa hodin yare bia woni efri timanu maduro abra wonim yare no kofa bae we eye 21st clinic yenyina so a ye de sa yare wo 21st clinic no yare a amanfo tituni abrochirefo enim se yesapa no ene yare a friend se sciatica se ye kase sciatica eye ehuma bi a efri osisi achi se de ohu o screen so yi fa wo to ase fa wo nantu besi fom aya na Sompa FM eye wo ya itutu tituni anajo itimi ka ona ba kope se de ohu yi na ema se wonante akakra na eye wo ya untimi nyina na so etimi ma mpaboa akra mpo wura uhu 21st clinic ibenya botre achirechiro mu wahu se yare na eso afa osisi achi ni nyina no ewani efri ye lab emoje mu ahwehwemu bia ubehia no ye de mawo ye sanso etwa scan
se opesu hu se de enyoma sitie e wo yefunu mu pesu hu se akora ne da ye onaye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nyoma nyina no twa ho mfonyi ne yehu adekropote a e haw na ye wi a ye de abibiduru a e kwa ni ye hwehwemu customizing highly efficacious medications and ye de ema wo fi say what 21st clinic no ye gidi say enyoma ema ye yare wa asase su nyina enemre mu no dodo na no efri yenuane die mu enti se aduro foforo ekofa yenum akwa e wasendro no ehotiye esono mfidie a yede yehwehwemu ana sono mfidie a yede sayare ewo 21st clinic na ye branches no ahodo na edoso to be fan number ye dash screen su na wafre esanse ye wo Accra Kumasi Techiman Nkoranza Wenchi Sunyane Brekum 90.7 FM biso ene dwaboso chesemfunyi a wuhu nyina no every 21st clinic frɛ ye number mienu egu screen so yi na yenchrow yasoe ya eben wo se eye akomayare esichire yare otu asintini atwetwen wayase etutu typhoid ulcer ayemkro oboa no ehyehyew wachika se no eye wo ya etutu ojuso ntentem ohunam nyina adwa wo se de edi mokwa ye ho no ka wakoma to yem frɛ ye call center for no sisia ewo 0540 311 311 0540 311 311 and 0546 616161 yebejo so nchechiremu ne branch na hodo de ben woni nyina no yebenya abotre na ye ne wadi nkomo se yare enkoa na etete wemu wani njia misro kanwakoma to yem esanse Nyankopon edi 21st clinic Abril say be you were free amane ne atete oyewa ufam efayare shen so say yewo Accra Kumasi Techiman Nkoranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ana dwaboso ye adwuma fridwada edi kosi memenda so wani je ebibiduro ho nko ade a ene na eye 21st clinic 21st clinic ana clinic of your time question way wa obehunu no pejansa neje 3 points manenko good travel and tour company ben na wagana ha o ka ne kura no gine hudi enti ewia so o man bia wade wo koso no otumi betena tv ni radio so e ka ho price kura kire wo nanso anfeli Sir. Hold on, I'm coming. Sa travel and tour company kroya waka cho so apadwuma accommodation ene ho salary e wa brochira ma wo a obekọ sa pepepe say your school ana holiday na okron so a ote ne te me patcho me hunu hold on odomanfo kwa US Canada UK France Germany Poland Romania Cyprus Cuba Malaysia Indonesia Australia Dubai chese ewiase hnefa ontumi so a wani usika your last chance travel and tour. Your last chance travel and tour so ampa Was higher ticketing and reservations simple cry. Mama bonus wo. Oh yeah. Kumasi Obuokom Junction opposite Church of Christ Dano no bani 360 pharmacy for 0543 565 968 and Accra Kiseman Junction Game Panya Chimbata Kwano so for 0553 985 231. Ehwehwemu mapa abeda di se wuyi yade bi te se diabetes ene mojabroso efiri ho a saa yare ye didi so yi yare a ha Ghana fo adwen pa sisi yade ayemtim ena koko yare a se bawo so a woni anika ene anije wa brabom na 3A co capsules no ya heda to ye bo ase ene ya ye se sa wonum aduro no a koko na fifiri wo yam afifiri wo herefa
ebeyi de afiri ho menim sabre ba bia wo ya wo temenka ena menim onipa bia koko ha no ena menim ba bia koko no adi wakoduru anika samo hinta samo sabre ya wo temenkan mede ma wo no se edi no eye 3A co capsules ya eye koko master mesra wo tie na sha no nso ba bia ya wo Ghana ha sei no gia number yi na frɛ yen 0546 107 107 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules adroyi ya ye koko master yi mu amu watachiman ene ne mpatamu ofo mani nkyerɛ efa fodwo ena afen so golden amankwa ho ebiemu nso Nkoranza ene ne mpatamu Africa Herba Evelyn Amekwa Pharmacy ya ene Black Man Washing Bay no edi nhwɛ animu ahofadie Herba Emos Efa Chemical ena abibiduro depo Mami adumei mesrewa beyi niema esu anso asye me na ahya ase fifiri gui ahwe bi mpo bebobo enti sika kakra wo fa ko ye eho niema eni bebre se hwe ebi mpo se go kan ni mo an atekwa ne hene na borosan ase wo no ena mehunu se store bi ho na me bowura ho eniema ni na da yo fi niema ni bi kan ho ana me pacho da bi oba pa eniema ekrokro ni wa me kofiri yi emom Atiko Home Stores niema no bu afunti ena ma sika no to ne dodo mu Atiko Home Store omo niema efe dodo se ofa niema papa enu nti obi a wo pe fridge double decker table top and deep freezer ice chest ya ye can call main size bia electrical iron microwave washing machine blender kettle rice cooker standing and ceiling fan modern digital flat screen television see every 32 inches kopem size bia wo peno na provisions e fasa gari shito emo anwa local drinks e minerals any energy drinks bia foreign drinks e wine whiskey Irish cream vodka any de akeka ho washing powder any semene bia di dwade sande siniema shampoo papa e free brochin so abusu ho home appliances any provisions bia de wo benya bi ho Atiko store akofa solo machines bia ba water ne fofofo me kire motor blue ya mo de bomochi spray ntosi cashew nut abrobe mango kube cocoa anka any mfudie bia kuani wudua no machine ya wo de spray no ne bo efukra Atiko Home Store was 0243629295 Atiko Home Store Tano factory price Ketios Marketing Agency. Wamo enede 5G drink. Till 5G. Onte 5G. Na so obi bisa me say 5G na den eno ye technology na am say there be. Tie ye. Your green tea. That is the first G. Your grapes. That is the second G. Your guarana, that is the third G. Your grapefruit, and your ginseng. And the genius say 5. And the 5G na say no. A non-alcoholic. Ubia timinumbi. Your bakwa fan miso fruit drink. And afe bakwa so add the aperitivo. Nina you are fan Ketios Marketing Agency. And a diaba. Udu dome have you do abrosanum why honey tuno. Dome have you do abrosanum ho any tuno. Number is 0246 270 221. 0246 270 221. Sompa 5G. Miso fruit drink. Call for Co-Presto. Obu Nyesuro 21st Clinic. And now Bojibo Ventures. Nananom emwaduma nyina afrosie die nanso wonim enkankatese mu denti na isi nkanka hene abibire mu ha asoye atumi bibiduo kasa yade ma yade bobirim dwane eye Obo Herbal and Medical Research Center Obo Herbal for no de wono be expert cardiovascular diseases onipa yakoma eda emu no ene duro ben a eboa temogya ma nipa kwa no nyina no eno ne cardiovascular no na Ghana hanso de Obo Herbal ene ye expert in cardiovascular diseases eno nti wuti yade a ayekwa nkoro no na wonso wonante kakra bi na bre na fe wakoma no ebo peri de bia wo de omogya broso no kosoro e bia won so wonan ne wasere etimi tutu ne to da yesisirisi da wo de ananse ache wo yam timi hyew enso na bibia nsie afei wo bo ene wo konji etimi twe wo man me kire wo se wo ni padua no ba bia ntini ne mogya fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene Obo Herbal se wo hu akira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo behu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye ni Immigration Information Center ene di hwani mu Accra ye wo kasoa Tachiman ana Nkoranza nso Obo Herbal asoye ni bi wo ho ubenye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Adea Herbal Odumase ana ba bia eto no bia frey wo 0245 700 248 ana 0249 761 508 Obo Herbal abibiduro kasa Yaba Sompa 90.7 Adesi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo muniti Sompa 90.7 ya hwehwe dwumadi a yato ne din se ugidie ne sen ye ne asofo
imamfo nananom ye besi nkonya na topics bia akwa enu nchi wa hyewa yaji nwachinye no obia de gidie aba abeboa ebi ni se aware dodo esubo ensanom awosiesie ani bebre a ekeka ho search media Ubetie bi was Sompa Sunyani 90.7 FM, Sompa Kumasi 93.1, Sompa Nkoranza 90.7, and Sompa TV. Kwesia de bia, enyumre no song, kopima enyumre no nkron. Kwesia de bia, ubesia me, hinini, ama krancha dozwa, sofmami premeni, yeni abedwafo, na ye nyina ye suade. Ujidie ne sen, mijidie ne sen, ye nyina ye jidie baako. Media Sempabo na obia metie mese se wato plot na wia Adea Akye nyina ema alala construction and training center na yensi enwie ne prekomao se ope plot atonso a fre alala construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsa no POP ceiling mpo ene kumino alala construction esi adan Etono fofofo alala construction and training center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon Nkoranza Acheampong FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Tachimai Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite alala construction and training center ede ne ho abo MVTI enunti ensrachiri technical students moya building and construction plumbing anase tile no ubetia be attachment ewo alala construction and training center yeton plumbing materials to say WC taps basin pipes inches bia ene de akeka fre alala construction ewo 0540379381 ana 0249591700 ana so say 0246702306 alala construction and training center se ubesi wudan no a freye na yensi enwie ne prekomao Hey, Ataje, yate dene, eradi ye dawase, masters, moye aluminium and a glass and wojumano. Se said ye come one G, if we said G&G Enterprise, ababe PM ewon Nkoranza, wo di juma sopa. Ne body say aluminium profiles and now glass and who akandia pa dia. G&G Enterprise, edia husane abreye. Akandia ni bini window locks, window robbers, center locks, net robbers, 40 corners, 40 round corners, and local poles of all colors. Open windows, doors, showcase one candy so many of G&G Enterprise. Glasses are doing now, blue and plain now. Our G&G Enterprise. Now I'm paying up at the end. Me come from out. So on Nkoranza North and Asa South. Busunya, Don Kwanta, Akumsa Dumase, Secha Dumase, Adjura, Atebobo, Kwame down so, and in Kureke and Weshiana. Other four and Kobe Bia, and Koto glass, aluminium, and who are candy bia. Set your price in it here. I won't cry. Kumase, any baby Bia Kotono, China to a na Nkoranza so no your wife said yes Ronko Emma one or tono dodo G&G Enterprise I want Nkoranza Kasajan New Market Quine so ben Dr. Jesus Sanoni amo great agrono I want dine back say afrefra ubeti afre 0243 344280 and now 0247 773324 G&G Enterprise Maba ama you come on This is Sompa.
bibini tachi a wanya ne baby kro ne nwum ne ye san ma akwa aba Adea Akye Abia dwumadi na waso egusue Mamen kai wo se anopa nso yegusu a ye che sika no e wo Sompa sika promo no eye tara tenase ewo fie ha ennom ene yedi nkomo na nkomo a yedie no ye kasa de afa ya setena mu nsem bi a ha ya dwene ewo ha ennom ye professionals a wo mu firi o man mu kwa amanone ka professionals a teacher for nurse for doctor for wo mu a age entete enwuma binum kwa wo mu kro no eno ne yepese edi ho nkomo na TUC Trade Union Congress akasa wo ho se Ghana maimu ha wo ye adwuma katu asem ne niam ba ko mienu bi enkoye ntinama professionals ne nyina edwane kro na san komodie nyina mu no nurse foku a wo man yi emu Ghana Registered Nurses and Midwife Association wo president Sister Perpetua wakasa wo ho na nasema oka nyina ne se yesi ano na enye yede a aban na no sika na te se dia amanya hodo a omotete wo ma nurse fo do omo ba Ghana na ombe ye adwumaje ho sika no abanye ye nso ye de ne san se nurse ne bi wo no quantity ewie na onya adwuma o man mu na obekwa amanone a okokora aban moka aban be se anya ho mfa so se sika na betim de training a nurse fo dodo no a ama yetumi abanti enkomo mienu we asemba akoba ne nkorabata na ye mienu ene na ye die ewo ha enom akua bo achewa sempeti atena se akua ma ache na pom tesen ana meju so bibia boko mejidi sonso adom ne ate ye fi ama femo nso ye be yende ja yenzo ya fe osa all right over ma ache biem ye ja papa se bibia ye boko come yo all right me da say brother Philip. Yes, sir. Good morning. Good morning, sir. Na pomwe. Onyankopon adom ye pa. Ye de nyame ase. Yi se bibia ye boko so. Adom. Se da na ba kan da bia se sori na sa ade achi ese ya. Na moje edi afusane ya na tatere ma da bodwi mu a. Eno ane eda no na se wa ma ye nkwa. Aje se polygamy na. Na absent. Yo. Na oh my God. All right. Ye da se bebre ye ni nkomo enfri ha ennom. TUC eye Ghana nnwuma ye fo nyina ekuba atan. Wo mo se aban ntimi nhwe dwuma ye fo ye. Eno nti na aban wo mo kro. Well, ebino nso se enhye da nye se hwa na ye ntinhwe wo mo ye. Na ai se abruchira akono no wo binum so tim. Nti se abruche no kura wokono nye kura mpo a still ai san se ya abruchire nti obe force wa se obeko. Eno de you be adwenchire ba ye mra na ye ni nkomo. What are the pull and the push factors? Nema ben ne wo ho a etwe wo mo ema nipa press obeko ho. Ena nema ben so ne wo ha epia wo mo se
wo mo nko eno na ye pese ye gina so ye dididi nkomo kakra na ye hwe de a sister Perpetua kan ye de ye adwuma be ya na nana amsha se wo ho meda se menua Owoahene atiefo yedamase semfidie no dɔso nanso de mo de atoma koma so ya da muti Sompa 90.7 FM ni nyina mu na me ka akire mo se you stream live on Facebook and on YouTube nti mo betimi adwane yen na mahu de ekoso ene de eba nyina ubisa me se edien ena epushi amanfo a ema wo no mo kodo abrochi a anokwasem ne se meka se eyisika enhyehye pa entutuye pa enya setena pa entina ye sorry na da bia ye se ye pre abrochi atena na saa ne ma nyina nso nka de ma nipa enya nkwa na nipa nyini che no ewo ye ha na enso esanse ekita yen na ya edi ye japade ye di bofam na ye ntutu na senti ina ama Ghana fo dodo na anidaso nyina akowie amanone right minua mame ka asem nkyere onya Ghana ni bia na opɛ amanone o mame fa me de anye example me matena Ghana ha alusu visas bear 4 me can recently lady back on Nkoranza friend Latino o Germany mi sister no wono kra boa me finance ma ekodu ba bi se ye document lady na wo de ne paper be ware me no obaji mi sika obehu se me ne nana ba keifa na wo so opɛ me reject visa no eya asema me kan radio mu bisa mu frɛ bisa me reject visa no enye obi a na pa abrochi sa o and sa kwanya na me reject ye no obi ti abrochi wa all pedin onya obi wa abrochi onya so organ o pa baby man wo de nkrata akova no onya sa kwanya na me reject ye no obi na nya ya ankasa bi o oba one ne tifi obekwa akobɔ ne ball no akwa akofa no enye obi a na pa abrochi o tie ni ye abrochi asetena ne ye se ye kwa akopa bibi dia ba bebu afie nti bia Ghana for dodo na ewa abrochi ne nya abrochi wo na omopew bra said the osori a wo ye adwuma wi amframa fa ho no ono woni ba bia akotena kosia family and friends house system na nche da nya adwuma ho agise special program eti wo pe ba bia wo te a wo romi free ma ho to wa e your my friend say Ghana enya amanone yenhwe amanfo penetrate dwane more enye aban we nko an penso na adwumayefo sofa na so ne pen su metimi aka se adwumayefo sofa pa eche obia adenji na meka ne sei Owoahene wo ye adwuma na wo je 1000 cedis a month 1500 cedis a month 2000 cedis a month etoda metimi bisa me wo se edie na wo de beto Ghanaians we live like a magicians die na wo de sika no beto efisa ade eche na wo hwe trotro abefa so you su moto abeto fuel o you su ka abeto fuel na wo hwe se wo ma mienu miensa obia bedidia na wo work with 2000 1500 1000 cedis na wo je no se wo breaking it down for the whole month say na wo be den ubenya ene a teacher fo e kira de wonum time ananka upon 2 o'clock no ya extended the kwa animu wonum pon no miensa ye wi asa de mra beto se lesson note de wasa nketimi draft ye bibia system na ne ye benya atwotwo uko education officer wo problem ye hwe obi oye banker kotena dwuma ma etimbo no wotwe na omo balance nwie obi a wo into health ye be piano ne de na kwose village bi access to other business koranya me amwa wonye den unya and you tell this person say ni nue tu kwa amanone ekodi 2-3 years wo bae wa ye yie ne niema ekokoso wono de ntena ha na on de da onni hia eya were wo se minua enkade a ye maami bi o suggest ye se abandon ni sika na obi kwa ye ntwe sika nto ni tisu no nka rada omfa tufu se abanya nhyehyeye pa se de be ya ye betua wo no mo kayie efise eti o mayimu ena politicians e free rollins pay so menka sesebe papa we nko a wonu mabuya na kofo besom wonu mubuya na professor Amos Delage besom wonu buya na yem papa John Dramani besom obuya na na beto na ado a wode krade wode ya hyeto matua no hwe wonim oman ma yeti na nado obedi ade timbie na no kan say enya public sector ene making money eye private sector ene making money bisa na nado ne sabio na sefo se ne ye ka Ghana defo a wonu mo nka ho kani ani anim Rollins di ade
Uye Igbeni na advantage. Rollins me kaya papa the late John Rollins. Papa no one na sefo ebe hi omoda. Enya public sector one no mo make money. Ya papa or the say Kufuor what yase. Ni nua de Kufuor wa meye finance minister. A health minister. A health minister. 90.7 obey defense rather. Defense. Na health minister na ye hwan? That time Richard Anane. Richard Anane. Penifo a enim wonom ewa ban mu ebe bu oman no fa so. Ye hwe ye papa John Dramani mama. Ewom se sabe wonom nya hiafo. Na so Ibrahim mama beye odefo kese pa titiru ne se ni nua beye president. Okay. Ye hwe Ronaldo enne hwe Ken Oforiata ene nasefo a what they say akufo so no. Hwe de wonom asiae na obeka kire me se me mako school a me se me ba be ya adwuma no me fatahia na wo akoso akofona mu esuai se wo ba be som oman no wo de sika fatawa bra. This is a cheat we have to talk about. Yes sie kese wo se ka ho asem na ye de ensa gu eti se oman right na ye sufre politicians say wono mo na ma ye nuanom a sabi wo som oman yi omani nka oman yi ma obi abenyo obeko me to osisi. I'm telling you on radio on TV me nyane me ma me yirako because no so wa ban adwuma no bi me mom de your private sector I can go to visit come but me nyane me ma me yire firi aban adwuma mu na watu kwan akwanya na ye den emae if he say de ekoso ene se wo sese inflation baby e wo ene niema bo kodwa so a bra e ma bre odwam o akohoma bo ne be ne yaye na wo your ba na sabi o woni ba ma bi a wo smart e support wo na wo mie salary no e na wo besi ona bra. The alternative yes one hwe ya wo de ho be cheche mema enti se onipa no de ho be cheche mema de wo de tu kwan na okoye adwumaden e de som ne ho am fi se emfaso wo so na ba ke fa me da se bebre wo se agina so no yese ngofo ye adwuma man mu a akatua no ye ntumi mfa mobra enti se okọ afemfie mienu na ebe boa no a ne kwan so ano no brother ma minti should we be worried say ye professionals enyina migrate call the other jurisdiction the expertise call boy ye develop ho. Yes nana me da sepi ya chia na nanom ya chia asofo ya chia mpanimfo ne wona wotie nyina ye da o ma se sompa o ma so yemu na ye hye mo bo se ye be ya dwumaden na niema ya sha ase no nya de aye bejai and said na ba kan ye o mu Facebook live Sompa 90.7 FM and Sompa TV so e YouTube ye ho Sompa sika promotion said your kind as we ginam 8 o'clock yeah you know there's aka 2 minutes pe na do obeti ato 2 minutes go to me to say star 256 star 3 hash to ba church enu anka say ya de kuta the tutorials o konya na kire wo enti ye na eto me nana asemu enu ho ayese besine konu na aban no o tase ne banyansafo if he say enye aban no nko ana ne ho wo. First of all, mo bia antiase say enga obia ni ho kwan so wako school no ye adwuma na ma bana ko betu kwan cause one ye hu ni say education no enye onko na okọ. Look at free senior high school on say o money invested no matter even free senior school my no ya ye ko school no obia no otu ono nkwa no ye fully da ye personal tuition free few other things be na otu ya think as o man show ebedum pempen so obi say ya enka you can't just travel. Nenso so ahai no ne yemfa ne ma bi hu akwa mu a ya na ma nipa na ho kire ne ne ma se de ye ka ne ema omo eko de tosu bi nso so no se de na maame no ka no aside other things e was ye no e was say abane ye very smart na wona wotu kwa no pe kwa bi no TUC for nkoman from so because won kra betia initiate something a ebe boa ma nipa no mutu kwa no e wo so omo kwa according to you can't stop people anytime bi nipa betu kwan abrofo no mutu kwan bia ba ha mo ye adwuma ye wai ebinu wo UK o mo ba mo ye adwuma okwa African countries o mo wo ho obia susu o hweba bia office bia na sumba dwunu bi na okono betia ye de wo ye na ebi okwa otimi sua o ye course bi ho a Ghana akron din fasa ade na nya adwuma age se wo de call baby foforo enti eno de enko be ko nebo mu no e wo sesa ade ne nke ye ya TUC fo no omo no ade ba kwa men pay wo sa group so omo leadership no omo nye ayi ma omo nya adwuma yi opportunity back lo mu hunu
akwanya bakro mu hunu no mu lead omo nkrofo na omo nkrofo ni interest me ye welfare advocate enti me ne wudili bia me ni leader bia hia meka se masa nipa wo no mo ye adwuma no de se omo no else de mo and me de meka akire wo enti ye senka 2 years for nkwa pick side way up no omo ko ne ye mo nko ba ye hwe ba bia omo ko no omo security ne mfa so ebenya omo so nanka won so waka wa ha no ye tiya pe kwan bi so de side ni bia ye de aboa omo enti ye senka abani 2 years no side no omo ye Cuba for we are Cuba almost as here almost sika sem no na enkoye and what they did say no more hear that epic amount for be about Ghana has say near training was medical Ghana on one of the things na your professionals no omo ye one of the best eba helpful eba teaching because Robert Mugabe muni at a point they came to school in Ghana. In the Ghana ye one you train because we go through the robust system no and is any part of be no nyasa easy system na of lopa into you was saying the same ka one Cuba for no mobile besua no doctors no be all school ho or back no this a Ghana for the training na e do time you be gina mu no so export it omo export ya no ma jo mu suska enti no e ade ese sa ade na e betumi ayi but the mra de na ba e kan na very important and a structure strategy digu akwam it's not only about salary onipa sebi o ndimi ntua ne ka obie no betumi obie ya adwuma tua ne ka da because na dwuma oye ene de eba ye ka se de tua ka okura wunya bi na de ene se ye de hihye gu akwam na ne ho ahen ha no one ya na obi se omuma ko school a esebi obi ye medical person a ne ma o ko school no ayi be na obre bi na omu ayi bi omu ye se wo de care ba na wo no duty free wow yes necessary no yo brother we de wadaroma ubegina duty free no so na yenten komo we mfiri hotel the maestro ewo the new market baby omo ye salt catering no na oma ye live report here wana yakoro maestro good morning. Hello maestro good morning. Hello legend na apomwe legend nyamya dum bi right sesi ai wugina hefa apoten legend me da say anopa me inside time kwanza man any blue east anybody asumpa do bia right legend anopa u bisa me na Nkoranza municipal market a me ne o ka say ho na ne dwumadie kese baako soja na ne tu bisa me na Nkoranza in market and a new market that will be any no legend. All right so far there na ekoso ewo ho sesi a o betumi aboye ho amane legend me da say anopa yi said ye nyina ye nim Nkoranza municipal new market a amufo mo Nkoranza akoye ni atoye both south and north wo bi ehese empanifo be ye hyepa na so mo de hyepa be gu akwam that be market ni nsuo twa na adwadifo etia won no mo so ba beta de so tia no empanifo de hyepa be gu akwam na bibia timia ye kama said be obi o ba be dija na de ba be to bia no emponsuo kra ta won so be timia na ba bi pa na bibia ye kama no eno energy mi abia na no be tima legend me no ka say empanimfo akuku dam Ghana police service for ha na so na MC me no ka say wa ba be omoboja data pa wa ha no say ya wo mo hwese ne local government minister be tima ba be pim no ma be ka say so na construction of the new market no any said the name Nkoranza man wo mo hwese ye be tima sie market na dia mo no ye tima twa ho na dwumadie na tima starting legend do samia for now me no ka say dia ya boja na wi a empanimfo akukudam ewo ha omo hwese wo mo betimi akate so na dwumadi na timi asate na chese wo pese o chese empanimfo aba betena se aye twen se minister be ba bedu yes me no ka say ya boja na wie me no ka say MC wa ha me wo Mr. Pia so wo me nten ha wo mo nyina ehwese empanimfo original minister Mr. Honorable Abijan ene yanka Sam Kwanza president Akufo na mam MP dia me no ka say wo fia dada. Okay. Na ye ke local minister na be come hona o matimi aji mana refe. Maestro ye ne MC ni nkomo kakra bisa na no pay enisuade hunu na assessment of na no pay organization a omo ye na yenko. Okay. Mr. Pia that say mamembe MC legend. Na me hwese obetimi amaye di nkomo kakra. Apenu atiro makato se Mr. Pia fu o me nche ha. Right. Ye nua maestro ena anope auto yenkra efri new market ene said ye kan ye ne na omutwa ahoma mu ama ya ye den ye si jamono no
ɛhɔ no mo ama no bɔ no de ma ye hwɛ sɛ benya MC na ya twen komo sima ba ko ni bia yes maestro Legend me no kasa yen kaka Nkoranza municipal MC awo me nse ha woni eye mi sate anyina me no kasa mu tina me chanti legend yen kwana yen mi honorable MC edim komo right enti me dane eye phone no e dia ma honorable MC na woni na so komo no legend me da se bebre yera redu una usi omampani na nado danko akufo ado anan mu ewo Nkoranza anope Nkoranza ma da asesa woni ye kasa na anope ahoboabo afo dwumadie no tesen yo mira meda wase bebre na machia Nkoranza man na nano matankunya ene adofo a onu age breki anope onyame adom bibia is set for the program oba station that the munumu ha asesie ene aboabo a e wose ye bia no onyankropon adom yatumi aye ni nyina enti atwemu a na ewo se toafo a ohe potemu amamuo no betumi ababa beduru na ya hwedwumadi na so fefefe na enhyehyɛ o ha no pɛ ni se onyankopon ya adom na oba bedu a obedi kan ne na dwumayefo ɛyɛ assembly dwumayefo na di kan hia atwetwe nkomo baako mienu miensa yefi hɔ a ɛne ɛbɛba dwumadi na se na sɛne amane ne amamrɛse no na nanom abɔ na chidom ama yɛde aso abɔfam na afei yɛde dwumadi na hyɛ contractor for no nsa kora enti saa NSA wadaruma do we know exactly time porting a odu ha yɛnhyehyɛ mu yɛyɛ ne sɛ non du pɛpɛɛpɛ na nka yɛsɛ dwumadi na se na sɛdeɛ da biara ne bere biara yɛdi nkɔmmɔ a meka no tumi ne ahoɔden ɛwɔ Nyankopɔn nsɛm nnipa tumi susu but onyame ɛde amma mu a wobrɛ nsusuyɛ ɛntumi ɛnyɛ adwuma yɛnyɛ pɛde a ɛnka anɔpɛ no ndu pɛpɛɛpɛ ɛwɔ sɛ dwumadi no hyɛ aseɛ right enti yɛbɔ Kyɛdi Ampɔn mpayɛ sɛ biribiara nsi na ɔno onyame bie soro mfɛnsɛ ne mayɛ a anɔpɛ yi a ɛwɔ mu yi no ndu pɛpɛɛpɛ dwumadi no bɛhyɛ aseɛ yo other stakeholders ben na yɛhwɛ animu sɛ on bɛba dwumadi ase ebi anɔpɛ yi me pacho project na yɛyɛ no yɛwɔ panyin a ɔda project nyinaa na wɔ Ghana ha coordinator for Ghana Secondary City Sport Program in Ghana or baby Yewura Raf ɛna yɛwɔ panyin a ɔbɔ Yewura a ɔda ahyeɛ na no ni mo nyan for Dambotwe the special aid ya papa danso ɔno so ɛka ho Yewura Dambotwe abedi akyire Yewura Collins team deputy minister for odi akyire right onyankopɔn yɛ adom a Yewura Koso a ɔwɔ Techuman member of parliament ɔno so di akyire a ɔba bi mantam so afɔ ngo nyanfo Kosi Adugyan a ɔno so ɛna hɛ mantam yi so odi akyire bi RCC panyin a ɔda no ɛyɛ regional coordinating council yɛ coordinator ɔhɔ Yewura Patmore ɛna adwumayɛfo ɛso ɛba bi na nanom atankunya na na man hene Nkoranza na kwambafo ɛna mpanyinfo ɔmo ba bi ɛne ahemfo atwetworo bebree ɛka ho assembly members party mpanyinfo MPP constituency party chairman ɛna executive na ɔmo so ɛka ho ɔmo ba bi mpanyinfo bebree ɛna ya so ensa afɛ ɔno ma dwumadi ɔno ɛba se all right na okay we there udi brenti no mimi sauti awana yenko secondary city project no project ben ya wadaroma my background kakra to that effect yawa mu enkura that been trade their pharmacy on empanyin fie so I from urban centers no yewo enkro no mako aduasa enum na Ghana man panyin Yewura Dankwa Kufuado na bedi akyire bawumia a onyankopɔn yɛ adom a adekye odi ekuo n'anim no break 8 amayen na nhyehyɛ pa ɔde agu akwan mu ɔba bɛtoa so no etu anamɔn ɛkɔ wiase nyinaa chaprade a ɛyɛ World Bank ɛde kɔto wɔn anim sɛ mansi ahodo a wɔnom asi
enyini kwan so a from municipalities no one mu hia so ase one mu hia mwa one mu hia nkanko enti se bia takwabia no adaroma ebetumi a one mu mwa na nka yintimi nye sika kakra enso one mu ase na one mu fam peja one mu nyiye mu enno ena nimdie ene records ahodo a aban yi wo no wi ase sika kwabia eti ase ejina so edi sika tam ema dan aban on me so sa maintenance no ase na be ya nyini kwan na o masisi no onu betnya peja omumu na eso mfasodie no ebi be so ne manfo na nanom a ete sa mia mia nyina enu nti wonum enya asa sika na ode baaye no ehwehwe eda ho nti enso betwere mu anamonto bebre na assemblies ahodo nyina ye ko mu na onyankopɔ adom assemblies ni nyina wuru asanhye mu no onyame ya adom ma Nkoranza South Municipal Assembly eso so enya akonya ewura mu bi enti me no wo kasa yi municipalities ahodo mako aduasan hu na ye wura adanko akufado ne bawo mi adawroma wonum diskane ba beduru ye no ye tibinya akonya wura mu a enei ye titri dia afane dia ba ye di bi ye market ye di bi ye akan ye di bi ye drain ye di bi ye sabi pavement ye di bi ye nkania extension ye kaka ho nyina no ye so ye nye chefa wo eni se wo bi se adwumadie na sei ena adwumadie na bosuo ete ametnya ka chero doni bremu yo ona bu we de nanka ye ko na emisa dwa ya yesie ya abrosan ya na ase ye dantia de pacho ya abrosan na ne wo ma efe kra ne fe ya mfa ye pekeke ena ye de yo ye ne ye maame no mba o mu odwom ye ne ye papa no drama fo ye na nanom nyina di nkomo e de drawings ahodo a empanyimfo a wono mo nimdie wo saa ho no e di nkomo e ma na nanom so kire kwan a ye mfa so a ye nya no ye maame no mba o mo to ade odwom kire kwan a ye mfa so a ye nya no adrama fo so do ma gene bae saa so na nipa bebre te asa so nyina do ma gene bae entu ba ye ya bro san mpo nia ya ho ode sisi ya ye nya ne saa o ye simienu mi enfa ne wi aye flow so ye ja so na ne be ya kire dia ho ode foforo ba ebetia san toa so amana kɔ akiri enti sabi ensa eni ageni susie bebre na abamu a enei eda so nkokra e wɔ Nkoranza yiwia yo yera maye na wase anɔpɛ minisa anɔpɛ de wuni adagye na brepamu no ye besan aba na ya ba abedi nkɔmɔ sɛ de adwumade ne se kɔɔyɛ me da se bebre onyankopɔn triase ne ɔno nyame aka ene ne wahyehyɛ no ebebe yo medamase ni akwanya mo de amai yenso ye da ase bebre anope yewura Daniel Oredu municipal chief executive wɔ Nkoranza krokese yi emu ono ne yekote ne nka sesie no nyame ya adoma ne local government minister ne aban mu mpanifo bebre ba Nkoranza dwa no ene ye de aso ebofom na ya hyase ya adwuma yensa ntwe ne de maestro na okogina mu a oma ye connect ye ma ye di sa enkomo nyina brother na wanu gu asem so ana wo ka enti ye problem fro na ye ansakra na meye you know project ye kosu na kama pa na techima de mani tua ene ye de na bena dwom ukoduru aye massive edifice enti ye nsom na ene mantimi nkoye me de mani agese ye nya sa project no pa right na me ka bibi se said ye ka no one your notion about abroad on our CSS. No question saying and answer what to coin kakra. Ghana is one of the best countries ever. Kurubu ako duru ahu nipa kra so mo fa nipa hu. Even Nigeria akra say no. Chezeke kokra na manfo from mo fa hu. Say Ghana manfo to relax be na manfo be bi okọ udu Lagos ase we bi pam wo mo. Enti Ghana enye too bad. Na emom no say enhyehyede anko ya. Wa hyehyɛ wo niema yie eniema bi betimi akwati a aside de wo sa aban no eye no na oba bi obitimi kɔtena brochiri na na wo twa bi ba Ghana ni wa kɔtena America no sere ska wo street so e man bi sukura se bebre kwa na so se be o junkies wo on to mo mpa ma wade nti eniema nyɛ sɛ de wo su hu no wo koduru eniema yɛ flashy ba life mu no anasa abrabo mu hyehyɛ de ne ya na wo nipa no wo ka ho de e ka ne sɛ one omo ye adwuma ni here the right structure ebetinya bo omo not only on salary but niam nketinketinketinketi omo hwan ha omo na ne de na wo ka se na me ka se one ka omo akwantuo omo pepa ye wo no ofi se ensa no dwuma won hyeda enibi
school so a wanhye da anyɛ dɛ ankɔ bi nti nkokoduru abrokyɛ wobɛtumi ayɛ yi a wode ɔkɔ woyɛ onyuma bi wɔ wobɛtumi ayɛ ane na mo anka moyɛ professionals yi deɛ aside deɛ ɔsɛ aban ne yɛ na mo leaders a ɔmo di manim so bɛboa ma mo an ha mo no wo so sɛ wo nsa so bibi mu anana yɛsrɛ sɛ yɛ a na wahwɛ sɛ ɛgya wodi bia na ade bi so asie ana investment bi wɔ abɛtumi ayɛ ana atumi aboa wo kɔ yɛ ahwɛ ne saa ne yɛde nyinaa kɔto aban so aban no wɔ n'asɛdeɛ wo individual nso wɔ asɛdeɛ ɛne yɛ system nso wɔ n'asɛdeɛ na mmom no nokwasɛm sɛ adwuma na ɔmo yɛ no deɛ sɛ ɔmo bɛtumi ama ɔmo an ha ɔmo no ɛsɛ aban no hwɛ no ɔde ɔmo ade ma meda ase brother ɛwɔ ha ɛno ɔfa maame ntie wo nso ansa na yɛafa afrɛfoɔ no ahyɛ oh yeah nana mo wode asɛm bi to dwa se a na ɛyɛ me kra yɛ se a ɛsiane sɛ ɛba akwantu a yɛtu bi pɛn na yɛho sɛ yɛwɔ heaven ɛna yɛwɔ edinturom yɛka heaven a obiara nhyɛ da nkɔ hɔ da nso yɛse heaven bɛyɛ dɛ na mmom edinturom deɛ ɛba test case a yɛate yɛhu sɛ Adam and Eve hɔ na wɔn abrabɔ saase sɛ nyɛ mmara na wɔn ani so a anka bibia yɛ heaven American ne hemfa twene Jonas bɛka kyerɛ sɛ heaven on earth no ɛno anie the system is working na 247 sɛ wohwɛ aburokyire na wohwɛ baabi a yɛwɔ Ghana ya mewɔ Nkoranza sɛsie ya na nneɛma a yɛkɔ so wɔ aburokyire no original nkasa ɛwɔ yɛ ha ne mo nkwan ɛbɛfa so de ayɛ adwuma no na ayɛ haw ubusa question bi say the pull and push factor no de ɛwɔ hene a na Ghana kantanka na yate sɛ otumi yɛ ka ɔnantefoɔ nom ne ade nanso ɔyɛ skafoɔ ka wɔnyɛ hiafoɔ ka ɛno akyi no aburokyire wɔn mo yɛ ka yɛ hiafoɔ nyinaa de hia ni firi ha na ɔkɔkɔduru hɔ a ɛnkyɛ na wada na ɔdefoɔ nanso defoɔ ɛteman yi mu a wɔama n'ani anyɛ den a ebehia no Sompa FM ya system no ya de ne nyɛ sɛ battery ne na awu battery nim ya system no battery empty battery nim nti ɛwɔ hɔ a ne ya hwɛ ni ahwɛ sɛ aso ana ye nim sɛ battery nim nanso yɛ pɛsɛ enso saa ne yɛ de ti hei nti ɛnyɛ nwanwa sɛ de ɔno bɛgye ntete pa sɛ doctor na nurse ni wɔhwɛ de wɔ famu bra wɔ ntete bia allowance bi anka yɛ sɛ ba yɛ sɛ yɛ de aba na akodi obi accountsum na ono nso tafre ho ansa na aba beduru ne diem ebetimi ademu a de a wo hia wo school no obetimi awie na enya mai ɛwɔ hɔ a ne de anka yɛsɛ ɛba ma ɔde yɛ adwuma no gye sɛ ɔkɔ strike ansa na aba nanso wohwɛ ba bi te sɛ amanɔne a wɔn mo wɔ nneɛma a yɛde dɔɔdɔ nipa ɛhɔ no wɔn mo nim sɛ sika na nka sɛ yɛ nipa no a nti sɛ wotumi enye nipa no momu a wɔnyɛ sika firi branko atɔhyɛ aseɛ saa bere no yɛfa saa astronomist no yɛfafa technocrats no ɛne firi ha de wɔn kɔ ya na yɛfrɛ wɔn nkoa no wɔn a na nɛ ebinom yɛ alupre ebinom yɛ ka yɛwɔ philosophers binom wɔn nyinaa firi ha Archimedes was like Aristotle, a great scientist. Ever since he was a small boy, he used to play with his brother Joseph. Oraso na ne try ye din. Ai. Na ne try ye din. Na so wo ho a ye can go no we say go ne ye kan. Wonko kan faade foforo bia entoatoa so. Nti e ho no ehyehyɛ ne ye. Bra ye be wie JHS. Ebi ka so ne de onya de si wo wie JHS no kra hwe obenya ete obefere. Nti ye ne ni sika o de be registration no on de obeko Libya asa agro oje registration fee na part to Libya ene ye ka Spanish bogus na o bibi wo mo nsem a fie aye da o ka ho nanso wontimi anwie JHS okoye no nso no se ene azeke frɛ na o ka Spanish brofo a na mekura manu me ho se ye se do ye ntena ha ne yenko school wo ka na mabusa paden esan se de o ka no kura mente ase enso wanse da nko school bia ebi wa brochire ne de ne se saa enade ya ye de age anim ha ya ho hyenhyenhyemi na dwuma o ya no opepa ho nko a ko ese nwunu bedwo ye check ya ne ya check wa ye adwuma hours sen wo bana o sign o time book mu a wo nsa we sign na no pa unkrosu no wa krosu anadwo na wabusa so wo ye adwuma how many hours sign ne ba won sem
kakra na ayeba no nso no sabi eto a de da so no ya man mu hankwan na edito okwa aman binom so a wo mo boto mato ye yere ma hu se to ni uhu ane wani aka kuru ni a chewo se je wo yire ho ye adwuma wo na saa to we watimi akọ ho ampa wo yire ho ye adwuma bo hu se saa foto kese e da wachi wo mfiri ho mmra no na emu ye nenso aha wo be ye adwuma na ye adwuma na tuato e be wie wo nkọ na to no hwe nim na obi adi to no enti set bia e be twen yama yakọ amanone eho unya sika kuma bia wo de baha yi bebre hwe na no onabo MP wose waboa dollars ano agu ho ntie basika tua wanka Ghana sidio ntie no de adanse ye se so wote ha na Ghana ye sika ya ho na ase obetafro a se tie bia no ebeka nti nesi so bibia anye bibia sesa nti se tie bia ebetwe am yakọ eno achi no na ye hwe nkontomire ni ye hwe cabbage se okọ ni ye twetwa nkontomire ni efe pa ye twetwa cabbage a ne pampan kura fa so a na ni di no ebe bibia wo ho nanso ye hwe de yetimi di ne mono udi nkontomire mu no sesi a me mbe ye ohene na nkontomire no nso efiri ya bibifo de ya cabbage ye twetwa ne sesi a ye no a ye kura otimewe abrofo de ya nti na ye di we mienu gu ho na aka kire akoda wonnim bibia se onyi baako a de ehene ne de utimi fa de oye na obefa se tie bi obefa abrofo de no nti se tie bia na ye beko kono de benja akoda nti se de president ne kan no enhyehyeye no enehia right na no Ghana mampeni kan sem bi se abrofo no se omutua compensation pa mai na wo afa ye technocrats no e de wo mokọ an wo de wo makọ amanne aburochira ya aburochire first no ye nananon se aha de abo ye chi okoye den fa so obi ani so ye de okopaya bo enne wo mo mpaya bo bio wo mo sisi abansoro akese ya adupiri etu ho nenso ye nkoi ye kosua kwan ye fa so boy asom ne ya ye rasta na ya ye tatu agu ye ho nenso saa tatu no ye kane nko ato no a ye to nko ade ko ye no apam nko ani nti bo ho se ma ye APM e wadade so na ye de ahyegem ne ye de tim kwabrane achi nti okọ a ofa ba bia ye ho saa apam nko ano ba ko na ekọ no enne de adane life bo nti enema bi no mo ho a e wo se ye me ye ni ko ho pa ye mpanimfo no fo na si fom na aburochire no ebia na ye tie me se garden of Eden ho de pa che ne se de ohu heaven no na mom emra no a yentimi ni so ne yentoto ne yi ne ntia ye hyehyɛ ye man yi a ebe ye fa ye da chen se de ohu sa abrofo no wo mo ni wo ha pa wo mo pe de ye wo ye wo original no wo mo wo fake no nti abiri bia ya original wo mo pe ye over me da say yero pa na atene kana akua ma mentie won so na yenko yanim Owoahene medase ene nkomo ye di minim se as God alone ba ono so de ne de ba beto so because my whole topic na we discuss how to develop a community or a nation nini na boils down to capacity building ene ya ka ho bi na ye kuro no enya akono de dikan ye nto abapa de to so mienu ya aka sanso sebi ye ni ye hu ni wo kwan bebere so o hwe efia ye ewo krom hase ya enye finketo a ensu oto a wo hu sagata nie sa ne se anua no akata gata no so ene mefia ye de agu mu nti atweama baabia ye nso ye ka na sawo ba won hwe ya wo de ka ne besi gata ni mu because honi na ye nsu ya wo se nsu na wonam mu enema bebre wo hono mo aye ya entwa ye se oman ena brochire ne de no kwasemuni omode structure son community but oma build omo society oma build community no ama ehwa ya kono etwetwedom efrefredom wo hwe sikasam mpa omo dollar no ekoso website bia be friend no use skills eno no mutua sika no in dollars miyebi na wo hwe nkrofo a egusu na ya ma $40 kra e 400 Ghana cedis plus at the end of the month e bia we adwumaje 500 cedis na website say to aka for just watching YouTube videos no ma $40 abeka wo 500 cedis na ho a wo sika ye bebe betimi da ye nyoma this should tell you
ye new taste for omusika no and your daily minimum wage o ye dwuma bia at the end of the day no e was a employer no amount 14 Ghana cedis 14 cedis ba be kwa brochiri akoye adwuma 2 hours e be ma bia $20 sa fashion ho 2 hours na crown po buru 8 hours na wode ye adwuma e wa ha se ni so enya se ye fo so se ni na ye nko abrochire ho no o ko ho no na wo koje entete se ye school se ye skills training na de aba ha se abebo a eno no eye eto so mu de na nso ye man na ye man nye akono ninti na ye nso mi hu ne se ye nye ya adwen se ye pese ye sesa nneomemu said ye tu ye ya namo said ye adwuma ye bronyi adwuma ye de ahokeka bi na ye ba ye yonko bibini bi adwuma ni ye ne basa ni ye disika no na ye dane nneoma ba ye system no enhyada emmia ye sa ho no se wokọ ho no mo system na nkasa be shipu o to ade ato form kra odwene ho mienu na wato o document o papers bibia ka na wutwe no edem because police ni betimi ahia ebisa o sa won krata wen o license wen enya sa ho na wotwa tikita ma enso ha say no o license no ka utimi de to fie no wa per 5 cedis ahia humom instead of license no wa per 20 cedis ebia ya akra to Nkoranza na oba wa bo ho said e be ya police bia be hia ni bia o be cheche no 111 cedi no so to mu ni na out ye too flexible ye nya manuoma enya kono na health professional na o ka senke enya packaging nurses no na ye export to mo no etosum see exporting tos ye export meko ye di nu afiri ha sei ekwa broche nti sa kwan na so enyoma ye kire nursing students no international standard do it's in a sadia yefa just a little value and commercial licensure exams yema exams no any international standard and no sano e bia 2018 batch ya twerɛ much specific exams bi na prepare mo o man bi ba no so hia necessary o aban ni mom right and na obema o mo akọ na aban na gene commission na beboa o man no because individuals na kwa wo aban no hye de nyamfa so kesi bia wo so ba wo mom o package o mo to say wo property wo writer enye den if so bia beba so bia make Cuba doctors every Cuba ba ha say e be ye adwuma wo ha ene etua sika e ma o man Cuba nti sa kwankro na so no ya package teachers ya package lawyers ya package nurses e de omokwa aban ni benya mu fa so am ye ni na ye ho ato aban benya mfa so am ye nyina ye ho ato ye na Sompa sika promo no nso anopai obi adi ma ye nkwa ahoma so ne no monkomo. Hello, good morning. Hello, good morning. Udene baby a okasa fi se si e baby awo. Me fa chaw me new market. Me dindi na na kefa. I'm in entire with this all right. Nana ene de wanya atom. Oh, my brain, and no man da. Ai ne. Na me wudi ya me free studio wudi. Me ko new market akwa cover eyi na omo twa no. Ai ne. Di me bia me submission wi o se me crash me ko. Ai ne. Na number na wo de free no met saving number no maestro sport. Oh, okay. O ya maestro the number no free me. And I'm saving in the day edisha no. Ai. Aha. Na o ya ka so basically na me say na year me minute say year me ya no. Nana wadauma yeda sese na utia yeye na utwa sen na odi sen. Awa ni me da se bebre say me kan me so ya no pa bia me twa 10 cities. Me di ka 5 cities. Me twa be 5 minutes. Na ma say 5 cities. Right. Nya se jara na mi di batman sanka bi da. Enne nya gopo ado mi tia yeye. Ama na wonso wanya bi. Taji menya bi. Yo. Okay, Akye Abia wasem. Na ya okra dana. Krabi o chana ya bekra na mum. O chana mum. Oh, okay. Minisa na ya okra dan ta besi super pepe. Yo, nana ye da se bebre utiri nkwa. Matemenso me tiri da se. Na me ka jo kata tintin wi bia boti. Ma minya na ene no nyambo o chana no weekends no me enjoy pa fi say. So mate. Ya be ka so bi anko so atwa. All right. Number 3, Nkoranza.
Yo. Yɛda ase bebree na naba ke fa no ade we bae na na twa da bia na ato apare ne de wodam ne de wadi mehwe dodo a watwa na wo ho o se odi 5 cities o se da bia utwa 10 but ba ko abo ama no ndi na wadi 5 no ne ba ko afo ama no ne oda osan so ba ko hyem se yeto na ne tie ye obetima asa ye ne se 500 in there ye ne polygamy. Okay, brother ne Akye amome na mase na mom yen hwe se ubo wura nkomo emu tiawa a onso betima kire wadwen 0598994994 ye braka tie wura mu a ye de wadwen kire ebehyem na ye wie pe ye ne abibiman etena se ye wura Jima Johnson watena se obetena se ewo hadodo na frɛ no ask God alone yebeka ene abibiman ehon komo ho 0598994994 anese for doctor for teacher for one o ya aban nwuma wo jai kwa amanone no etew sen. Good morning. Hello. Good morning. Hello. Good morning. Udini baby akasafi. Morning sir. From Army. All right. Open him into one of pay. As the program na mo no kase agmefo etutu kwa ne ade no me meka fa teacher for de no right enye teacher ni bia ne senko said wo wie training college a wa be bo Ghana na oba na bin se wo be na ko obi man so akwa ye adwuma na ye conditions na e wo Ghana ha no said na kan ne discuss comedy teacher for no answer ye so fa pa teacher for group mani bebre said obi da so ra woni ne mam yuri miensa edu ba bia dia obedi no 3 times a day no kra na problem no right people no one na for bi eye adwuma omu nyina kwa the same degree na okodebro che 3 years 4 years no be self contained at in the garage BBS ma masa can so for two ka se di pano why na just on spirit kwa na and the conditions na wo Ghana no and as them for to 2 years say ye ma conditions na are attractive I'm a teacher for no ajo maka so one ko yen sa na yo adwen say ye hemra bi say ma obi ntukwa na so ma bi we and enye adwuma ne mo ye ma say conditions of service no e be good be attractive any panu to uka do ntukwa kwa no when adwen say mi ntukwa for no Ghana bi bi aho na teacher ri pesi we see boys quarters kwa na ke na mo years e be take no aso we see boys quarters na wie obi ye research bi was number of teachers one as dan ya what the garage abem because ni pani we sure say there was no e ya be kura na so akọ pension the garage there on we no ho and this ya means condition of service no ho and ye be come at the action still ano agreement for the free mary mako the any conditions no na nya attractive na teacher for no and I say agreement for the try Ghana hat ye da se bebre no de ade by 0598994994 uram sesi ye be for adwen kire na afi ye de abawie ye na yafa abibiman dwumade no ene anope aba abetoa wo so 0598994994 Adea Akye Abia dwumade ena waso egusue ewo ha ennom anope ye kai wo se ubetimi afre na wabaso enche ye de abibiman eba abetoa so okay Akye ama na sena yente we emfiri hotel na afi abibiman enya kwan entoa so. Good morning. Hello, good morning. 7 FM. Good morning. Udin ni baby akasafi. Mini ya chama ni wela. Oh, chama my inte wano pay. Mini ya bada ma chana ma cheo tifo na bebi ya program ye no ye ni so. E ka trem se yebo mabaso beble. Na mini ya nemu koma amode together e mede. Na o shede wa ai aban government workers omunya akwanya omutututu akwanya na esa abaso body because se me teacher ni na se mete Ghana ha me ye adwuma na makatua nya na se obi ba ma me bia be 100 million a month na se mete Ghana ha na bia be 20 million na se obu sheni mu kompa okwa ba protect na me se njina no free because eno man ko yi Ghana ye system no nye system no ya nkanye bi ni yehu unim ze government workers especially kompuno a teacher for in general obi betima akra bia manem pop ni na awe ni tia ni yo ko pension kompa dan kra ba akra won dinisi but so in brevia san
send me a family to Jan, and yet, and I'm pushing the bazaar in Libya, and I'll far institution on Chrono. Obetuma be see a dine a year Japadi degree. Nana, wow, was you go school, Okobo Masters, Okotana, a school then we should do most better 10 years. Na, went man every, none me up for social Libya. I'll copy Spain and I'll copy Germany. No, a bit sit down, Nebusha for Nana, gradually, Coconi here. It is a government no betumi de jebi atowo nurses bia maka tuani a teacher for maka tuani a teacher for go bona hu nurses na hu government workers bia na we him because we team bizam there and say oh Obama teacher o ba yi teacher na obi team ka ze nyina me teacher ka na no for bia ma ja akoye nyina say akatua enim ma teacher for wa na obo mabu and our government workers in school, make a government in general as a government workers in general as a Omuntu Muka Papa, because Omuntu Muka ya, Omuka Kamanu, number yet must was from Ghana mine. Maybe I say the year to young for what, no more could yaman on me. And what? Yet I say, brain, no, the out there by for Fred Medin, so now, a baby mine, tenasis here, nay, a baby mine. And some common about 12 so Nina and Coma Ediano pay. Adea Akye Abia Juma dear so any Namu ya dear
Yano, every brime, yeah, Moya Mumo, yeah, Moya Mumo, yeah, 90.7 FM. Abibi man yɛyere yɛ ho a yɛnso yɛbɛkɔ bi ɛnɛ nso yɛsan ma mo nyinaa akye wote saa adwom yi a na wonim sɛ yɛdwumadie sononko a yɛato din sɛ abibi man ne brɛ ɛna aso yawada wei ne yawada bia na yɛde brɛw ɛwɔ afidie so ɛyɛ a yɛde boa kyerɛkyerɛw abrabɔ ne asetena mu suahunu bi a ɛbɛma nneɛma akɔ so na wɔtwe nso yɛtoa yɛade sua a yɛahyɛ aseɛ bɛyɛ ɛna kakra nie akwan ahodoɔ a yɛbɛfa so a yɛbɛma ɔman bi agyina yie a na nkorankora bi agyina yie na nnɛ yɛde ahoɔden yɛka sɛ mu yi nneɛma no yɛnsia yɛaka ne yɛatwam nea yɛwɔ mu sesia yi ne yɛwɔ yɛnim daakye yɛahwɛ ɔdɔ ɛna nnɛ yɛhwɛ nkabom ana unity na ɛnɛ nso ɔpani a ɔbɛboa yam yɛdi saa adwuma yi ɛyɛ yɛwura Jima Johnson dodo na afrɛ no Ask God Alone saa adwuma yi Ghana ha baabi ahunu bi a ɔno na ɔda no sɛ ɔpani kwankyerɛfoɔ watena ase ɛwɔ ha ɛnɛ nso yɛdi nkɔmmɔ DJ Systematic Adaromanti wobɛtumi ahwɛ yɛ Facebook sɛ sie yɛ a yɛkasa yi wobɛtumi atie program no bi ente wadamfo bi wonua bi ɔwɔ abrokyire ka kyerɛ no sɛ abibiman atena ase enti wɔnkɔ Sompa 90.7 FM na wɔnkɔ tie bi YouTube no nso ɛyɛ Sompa TV ɛhɔ nso wɔkɔ a sesi a yɛkasa na yɛwie program no koraa obɛtumi akɔhwɛ bi ɛwɔ hɔ ala construction for ɛna ɛboa yɛn ama yɛtindi dwumadi ama wɔ yɛwura yɛmawakye anɔpa yi ejo ahene wa yo na anɔpa yi so apɔmu te sɛn yankopɔ ahyira me paa yɛda nyame ase sɛ anɔpa yi apɔmuden wɔ hɔ wada roma yɛabɔ nkɔmmɔ na babeduru saa bere ɛnɛ deɛ yɛduru so ɛyɛ unity ɛna yɛka ho asɛm unity a yɛka yɛ mu deɛ wɔ he ebia unity a yɛnim dada yɛ ana sɛ wobɛ sɛ na obɛsi akyerɛ yɛ mu afa yo mekyia atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ nyinaa menim yɛ sɛ program yi deɛ ɔmo a mo tie da brene dura ɔmo kai kai mo sɛ mo bɔ afoforɔ nso amaneɛ na yɛntie ɛnam yɛ nua ala so ntini saa program yi ɛkɔ so na menim sɛ afoforɔ a ɔmo ahyɛ yɛn bɔ sɛ ɔmo bɛba no yɛhwɛ ɔmo nso kwan sɛnea wodi kankan no last week no na atwe sɛ nnɛ no yɛsua biribi fa ɔdɔ ho na sɛ okomu paa na ɔtena sɛ dwene ho a na ayɛ sɛ saa ɔdɔ no deɛ ne yɛde man yɛ ketewa bi ɛsiane sɛ saa ɛsɛ sɛ wodɔ nipa no a wodɔ nipadua no wodɔ ɔkra no na wodɔ honhom a ɛte nipa no mu na yɛso koraa honhom yi yɛnim sɛnea wobɛsi adɔ honhom ne sɛnea wobɛtumi adɔ nipa no kra ɛno no yɛkyerɛkyerɛ mu sɛ nipa no atenka no ɛyɛ ne kra no nti wodɔ nipa a ɛsɛ sɛ woyɛ nea ɛnku no atenka no na wodɔ nipa no so a ɛsɛ woyɛ nea ɛmfa emu na bam wohyɛ aseɛ sɛ wobu nipa ba mu a na wokum ne sunsum saa nneɛma wei nyinaa yɛsua ne na atwe sɛ nnɛ na ne nyinaa ɛyɛ nyankopɔn ne su saa nneɛma nsia no ɛyɛ nyankopɔn ne su nti yɛkyerɛkyerɛ no yɛkyerɛkyerɛ sɛ yɛ suban bi a ɛwɔ nyankopɔn mu a ɔhwɛ wɔn kwan sɛ nipa yɛde bɛyɛ adwuma nti yɛduru nkamomu ho na nkamomu no a yɛka unity no nkamomu no yɛ ahoro bebree yɛka bɔ mu a yɛwɔ botae ahoro bebree a yɛtumi ka bɔ mu de sie ne so na yɛde tu anamɔ na nkamomu a meka deɛ ɛyɛ ne kwampa so positive because binom betumi a ɛka sɛ nkamomu a
wobetimi aka ho abom no waye adebone na ne nyina ye nkabomu ba ne de ye nkabomu a ye de nepa eba yo na okay all right enti what kind no sa wie no yemfa nkabomu no ankasa kasa nkabomu no ekere sen yo ne edi kan no nkamomu ya ade bi a ne ho odene se oman bi se nkrofokuo bi se ahenie bi se abusua bi ana ankrankre bi ya adwene se ombeka omhu aboma ye bibia ahodene wom eso se niema kakra bi ni betumi asi saafo no ekwan right nti eyade a nyankopon kura hyemu kran oka ene wo bible mu se ni nkrofo eyi wo ye oman kro okasa kasa kro na aye o madwene se o mo ye ade baako ode asi wo mani so se o mo ye na bibia ntimi ntete wo ntem the supreme being no one ne kasa asem se bibia se Owoahene ne kasa asem se bibia nga me limit Owoahene to the standard se onim niam nyina right ba wedi nyankopon ankasa no kase bibia ntimi entete ensi wo mo kwan nti ade a obetime asi wo mo kwan kwan ne se kasa o mo kan obeye ne different na binti ne kasa na adwempa e wo mutim no entimi nya adwuma enti nkamamu kire se nipa ankrankre kuyo abusua oman aka omho abom de adwenpo baako ekobibi ho ene ne ye fe ne unity a ye kire ne nkamamu oman kuro abusua ahenie ena ankrankre se o kan omho abom afa butai baako enisuade hunu baako asi ho se ye di bedi adwuma eno ne ye fe ne unity na unity no enkyere se nipan omunyina tentene yepe ese omunyina tentene yepe ana enkyere se ese se omunyina animu ese ense se omunyina adwene yepe ense se eyete se obi wa hodene sine bi obi nimnyansa sine bi ana obi kasa sine bi dabi nyesa ne unity nkire eye sonko te se nipaduai eni nko anonko bia won se ne ne bobia etie nemomu omunyina ehwe ade baako ede enisuade hunu baako de botai baako esiso na omunyina bia mroye ne nisinto munyina no omunyina akoho ene ne yefe ne kabomu enti meye den ewo madiye mu na mahunu se meboa ama kabomu ana me promote nkabomu okay hunu abohunu ne se ade bia wo ya ade bia wo ya ofre dom na one dom aye bia no e kire nkamomu ha na sa nkamomu no enye nipa nko ane yo wo hwe nkamomu a omo a modi nkamomu ye adwuma nyankopon onu amu nti nyankopon betimi akasa meni nyankopon fana ba o heda se ne be ya nipa besua ho ade ne wahunu ho ade nti bebre yante ase eye misery we no se ya huntasem se ade ntra kasa nyankopon eye miensa binum de difel binum kan de yeye ba until so beti ase no oye se ne be ya nipa benya munyansa na onyemu adwene na ode atuanamo ntra oye no agya oba na on kronkron binum ti ase pa se on kronkron ye nyankopon tumi ade yo the power of God eno ne ode kan se emra na aba no nti sa tumi ade yo no ene ne ye ne honhom no na ne word no the word oba no so ye asem nti won se nyankopon hyeda ne separate na sem ene ne honhom ne onu amu ha ochem nti ode ye gina so ye ntse kosua ne hono no a ekova ho no yoku edem na nsu a egina yoku no ho ha nti nyankopon ankasa gye we ni di unity gi nti so o tie Genesis no a Genesis chapter 11 no o kan asem no ahuntasem ba ko kan se chapter 6 verse 7 chapter
11 verse 6 echo 7 no ose momma yenko na yenko ye omo kasa basabasa onkasa me kwa koye ne omo kasa basabasa what does it momma yenko na yenko ye omo kasa basabasa he took the unity or the omo nyina involve because na ne yenkrofo ye nkamomu ntinya yankopon pese o apply sa nkamomu no manipa hunu na otiase nti yankopon ye God of unity afei oba nipa nso etimi de nkamomu ye adwuma right enti nkamomu wo nipa efam no se yehwe se bibi ti se abusua oman nipa ankrankre ku ahoro binum onsore kramofo omo afom sa ku no omo ye omadwen se omo ka bom ewom se omo nyina akohie ba bi de ba betima ba se hia omo hia no nkire se omo aka bom because omo botai no a omo wo no ne kire se omo aka bom baje wati ase se nipa mienu miensa enan eduadu no ya hia no botaye wo ye nyina ya dwimu no ene na kire se wane ho asempa ne me pese ye kan bom enti wo hwe enkabomu no so a nnua so won nkamomu nnua ya e wo wura mi nnua ekabom e wo kwan ben so nnua kabom a na ya anya na kwaye Adaze nti nnua etete wo montamu a yentimi mfre ne kwaye nti nnua so wo nkamomu ne nyina yankopon ye se na ebe ya ebe bue ya dwene ma ya dwene ba ye ho so se hinde nkamomu ye afi mmoa ye wo mmoa binu mo ho a ukohwe o mo nkamomu a esese nka nipa hwe na ye niama abo bi ti se nkanka ukohwe si a o mo aya na odwene ho a ye ni bre nka ye wo bre panse ye tanase ahwa nka ebe hunu se bibi won kamomu mu because ko hwe nkanka pa mu wanketinkiti na no crowd tinati dodo sen ba otimi tinati kakra ye nkanka sie tententen na kire se muwa apply nkamomu enti se ye hwe nkamomu ne tibia no ne se na yesiti a amu obi no okra omo na makuakuo omo ni ntira eya adwempo ba ko ne omo de nenam a omo ye nti se mwa kra hunu saa ne ma no a no ma bi mu ho a omo na omo ko you like a force na ade a omo baye no onje ni obi mo ekabaye num omo betimi de baye 1 hour kra nuru betimi dini nyina manasa that is said there is power in unity. Right. Enti ye hwene se sumasema wo kwan a yetete ye betima ma obi a develop no se ankra na wo man bi a develop no na mimisa se kwan ben na ye nka bomu e betima ma wo man bi a develop ana ankra bi individual bi a develop. Okay. Kwan no de edozo pa na eye sample kra wo nipa dada asetena nhyehyeye mu right se make say ye sample a anything se ye pese ye bibi yan hwen se kroti se Nkoranza ye pese ye nkamomu na ye tuanamon bi mempa na mon bi a ye betu ye kra ye hwen Nkoranza no ye pese ye promote Nkoranza business ndi ye pese Nkoranza fo no aya ye nhyehyeye na ye ko Dubai ye ko China ko faniama ba direct it is a big company to say omo amudigwa ye marketing company ye pese ye bibisa afi ye hyase ye de mfie miensa esi wo aboabo sika no mfie miensa ye nya nipa kese o ibo nipa dodo din a ye mfanse ye mfan nhyase 500,000 Nkoranza fo nipa ye mfan se nipa 1000 ana nipa 500 se nipa 500 na ye tena se ye de mfie miensa ye ba be rezi capital dwetire kese e de ahye bibia se a hwe se ne ese mrefa nipa kuru bia ntua 3 cedis dakoro de bia ontua 3 cedis se de bia otua 3 cedis a na atwe nanum ye 15 cedis ze 10 cedis ba ko na 5 cedis ba ko nanum na se ye hwe nanum a bosome he obetua 90 cedis bosome 90 cedis eti nipa ba ko no
afe no sɛ woka bɔ mu afe no ɛyɛ 1080,080 Ghana cedis nipa baako 90.7 FM. nti sɛ afe no yɛnya 1,080 cedis a wode times 3 years a ɔwɔ 3240 3,240 nipa baako nti sɛ 3,240 no yɛde times 500 a yɛwɔ 1,620,000 Ghana cedis. Baja what does it? 3 cedis a day. But yan share yan missa say 3 cedis no say yan 3 cedis no a yan ni 1,000 na biyan tuya 1 cedi 50 pesos a day. We will reach the same standard. Baja what does it? Enti yan kasa nipa no bibi ni atochima ewo ye mu a ama ya dwene maaye ho so nka ye mfre bibia ho kire nti chimato no bi betimi aye den chimato no onse ye hya ase ana ye kasa no ye hye ye program ya sem foforo no me say what we need near abibiman ye hia information, right? If you are not informed you can't reform, say yanka ama wanti a untimi nyen sakraye eti se information a make media man nanka many beje ho say yebesi afri soro ha adrofam na yenya nipa wabasa ask God miama organize na yaye saade we, you will see a wonderful change because say ye contribute to ade we na yesi dan kese shopping mall esi wo na ye adwene say ye toaso na yakwa kofa niama afri China ye bound nipa be mienu ma omo de niama binum besia wowa ne ye de omo kɔ na akwakofa niama aba ana se yankasa ye betima tena fa niama e de aba na ye de aba be store mu with a very cheap price amanfo beba betu nipa firi kumase enkran no beba betu niama ye betumi aye and we can do it na eba sa so a etihia so ye befa nipa amoma aye adwuma the same time no every 3 months biya no dividends beba ye nya ne say sika no ye de aye bibia ye de aboa nipa a wo ma contribute no o ma setena nti e koba say nipa foforo group foforo ya adwene say o ma ni ge ho a ye betima asara organize another group na ye move country no right enti eno no ye akwan na ye betimi aka ye ho abom no ebi eno no ebi wo ho bi wa because we are ma ye practical example na dia ma ebi wo ho bi wa wetima sa ma ye ho example ana kwan e be fa so e be kan ye ho abom eno so kwan foforo e betumi ayeni no kwasem pa ne say 90.7 ye mma ye tete wo mo no ye ntete wo mo ma omum menya saa unity no enti ye ntim nka say binum nkammom bra ye ankasa ye nkammom bra ye ntete wo mo enti wo say untumi mmo obi somwo bra won kire ne ne the right thing I saw you enti say ye tete ye ma no ama omo aba besua kwan a ye fa so a ye ka bomu a nka ye pa sese ndi eno no sa na de na wo for be anantete ye we a wo kan eye hen tete ye eye asore mu ntete ye efie ntete ye ana suku ntete ye na wo kan wa ba asem so pa se ye ba nka bomu a religious body no Christopher ye de ano ne kan ye nyo anything oh yan kambom ye wo tin kamomu bia na nyan kamomu a e de emweko ankurankure ho ewom se ye nyina ekohia de ba ankurankure kamomu a e de epeya oman yoyo yen de enka ho mbaje wati ase o hwe a mekasa yen de nkankramofo kra nkamomu no ya na eye esene a Christopher de no because nkramofo no omutumi efa kwan bi so eka bom boaboa omo ho esene yan Christopher na sene etie ni obi say fine one ese nka nwuma suamu no nka ewo ho na sene ebe ya yadwene mma ye ho so no oko school mu a omo highlight no ewade bi wo ha wa kire ohwe eni nti
details I say woman no until we are so school mu cry chere say sia me kan obi be defend yes chere unity ye ma omo nyina tena table back ho ye ma ye no you are deceiving me because ye were details right e wo ho mpache what you say eto da bi schools bi no mo ha practicals no ma atwa sika kakra bi ama mo kan mom na mo nye bibi why highlight no but the details aspect until say me proof what education say no cross say mo kire omo na mo kire omo na ye in details I didn't try be no we school na omo tete wo bi kura classmate no be at the same town omo we school nipa be 5,000 5,000 say nipa be be 14,000 15,000 omo we school but one hwe ya wonya 0.5% of the students now or more tenase aka bom say yen kan bom ne yenya bibi you will never get it because ye kire omo ye ka kire omo na yan kire omo yen kire kwan ya obefa so aye dabi ena eba na busua mu a wo fo so afamu nso sa nka bom ne kire no ye fa mfiri hin a wo fo de no mu no eto dabi ya na esere pa carry yen ye culture 90.7 o masesa no ene say aya tenase na tenase na omo eto anansesam kire yen anansesam no omo hwe nkura binum character na odia form anansesam nti emayanom ne nanom beye creativity inya the spirit of creativity because one ye first ya wo ba no esai nti wo to anansesam wi ana nkura no so afa mu aba nti tete no anansesam ne kasabebuo binum kura nipa binum na nientra make say unity wa ha ne say omo nyina tena ase botaya na eda agene tim no ana ne tim no oka kire omo nyina nti omo nyina benya botaya baako nti sa akra no baako a shifty afiri ho a ne ka ho timi twena dwene si so say woti ne papa kan no baje wati ase ne ma me DK mabe men kai afoforo iya mfa ncheme ne ma DK mba omanya me ne se me na nato anansesem bi kire me se kwakwa nansi ya ade bi mabebo na baso onya nantwimu oso o ma bi ya anwe bi o de kowura ma kirikiri baabi okokunu no okunu wieye no oso okopekoto kakra beka ho okopekoto kakra beka nantwinam muan ho ne okwa no okofa two ne two bawe nam nyina onza twonwe nam ba ode ye ne kasabebuo kama mi behunu se adufudi ade ni obenya no esese o ma wani so enti me check say bifa 1 billion 2 billion 3 billion for 500,000 Ghana cedis na ode kwa akope bibia mi hunu ne se ode nantwi mu ekwa akope koto baje waja me na tin so ka kire me se o kan wo ye ne nkura ye tete wo se enka asamone ma honane obeka bi ebebem se wo ka ebebem so where's our spirit ebekọ akwakọ chinchina ba so na eno so boa me ma mia mi pagya no me mani nyini ye na egusu a enyini wo masetena mo na mi hunu positive effect no enti we ne me kire se abusua eni adaje a ye hia ne nkura kasa enti mi tro challenge ma abusua bia se yenja se ye ma phone any TV ni radio ni etete nkura no senka ye de ye taste of this words man kra no a nkombenya baabi ebisa om questions ye hia nkombenya baabi ebisa om questions sese adaji nim me kan say abusua bi organize sade ne kra oni time a odi be organize na me throw this challenge say abusua bi betima organize na anwumra a o prompt me a me meba me o prompt me a abusua no frɛ me a na o frɛ me bre ma bre to mu a meba na me ne abusua no adi nkobo me de bre eto ho ma omo ye wi na de me fon ato dwa ma omo na obo betimi aye enti saade no wo ho sese ne eto so bio so abusua no kare na ayewa mu na de aduane agu na ye nyina ya tena se adi sese nkrofo be peye akuye enti ba ye roba na aduane hyehye ne ya hwie agu roba no mu na ya ye ne nketenkete ne bo fofofo na bia agibi na ya akosu ade ni ye die ni nti nei akora bi nya aduane a
udi bi enha no na wode wonsa betuma ma wono na din eye ne ya tete nkamomu no mu kare na ye kwafuo mu a nnoboa ye nyina bom ya frefre na ye kwakodo ne nipa ba ko bedo ne 10 days no nipa be yedu bedo no just within some hours eboa maniama ekọ animu sese yayi sanema ni na afri sanema ya wo kan bi te se nnoboa yi se ya wo kan eye ade papa na eboa ma akuafo ho han wo mo de ne ma ne be yiraye ne ma ne be yiraye ye the issue of past and present no tetefo no nim se onim bibi ayene wanyana dwene se ne onim no akra so nim bibi na akra so wo nabi wonanim sene no nti se wo past esene me a menso me wo future sene no mpacha wata se nti ho ne esenka mpanyimfo de toto honhunu se nkura ya beto yi yemma yemmie mu ma mu hunu se nnoboa no asechireni na niyama ne bani nti se mu ba sakram kura mu sakram wo kwan a betimi akoso a aboa information omanye omanim nyansa asene yen nti ni entra omo yen kra oman kan kire ye no omaye ne saa ne aye saa nti nkra no so eba no ne omo so efiri ho omo firi no efiri ho nti enfiri bia se efiri the past present and the future no a nti past and present no yen measure yen kan momu emfa ni dwuma efiri no because akura bi kura wo ha nobo ya ye kan kura wo hunu bi da onte bi da onte ye kura ena ohunu se bi akane obi a me maame na me papa ene noboafo ekonafo na be unipa dom a yetintam nyina na yakonipa ba akonfo bi kura ohunu bi da nti onim ne kande eye ade bi ye jaase se ayira kura ayira na onim abi before no ye wo bibi pana se no a na ye yira no a right mrofo no ba ha ne be hunu sa nkamomu no bro yin bi okwa wase okoman bi so man no mufo no omo ye soronko kura abibi man mu ni o omo ye baako omo wodo hwi hiomo ade bia ni ha omo ntumi nyo nti sankrofo no se yensu omo na yenhwe kwan ye betumi ase omo a gise yeyi saa ne pa no quality no efiri omo asetena mu ansa na ye betumi ase omo a yase omo and ampase omo yifiri mu ma me kira de Japan fo omo pese na omo develop omo nkra no ni omo ye ne se okoto bro yini ba na ode ma ne ba oto kagraka akra onu nkwa ntimi mpegya ndi opegya no ntima no akanye nso nkofre na danfo ndi ba ye nkran keten ba mi ensa nan na ba so mu na ba timi pegya na ba de yeko saa na ba de yeko nti saka akra ne wo ya ma na wotena mu a saa pepepe nti afei na omu behunu se saa ba akofo untumi nyo ye de hye omutim yen we don't have that attitude right abisafo abibi man dwumadie ena waso egusu awutie no yawada weni yawada bia ena ede sa dwumadie ebro ala construction na ebo aye onim me ye aduanani right obi ye bretuo obi ye asona obi ye bebre na aduanafo bi won nkuro bebre ba ye kra ye nim ye ho okọ akuma aduanafo ho okọ akumsa duma se obenya aduanafo ba ye nim ye ho ba biso se nka aduanafo nyina ye ka abom na aduanafo ba pharmacy ye de a nka abusua no nyina bibi so bisa se abusua ben ni gina fapem bi so na abusua ben ni ntumi nya bibi senka impo 50 pesos ni aduanafo ewo Ghana nyina etua na ye pagya aduana abusua. Imagine the great thing that we can do. Hwane nka nkyere ye na ebesida na yate na ebesida na yehunu na adentra yenye. We need information. We need information. Enti na mimisa se ye pese ye ka bom etete obi ana ye bribi ya ya pese ye kora bibia chinchina chen wo se ye ka bom se ekuo ba ko ana ya nka moma ye ntumi nye bibia na on se nka momo no eno ne de ntiase ba se si ai ye nka momenko ana wo nko a wo se bia the polythene bag to street isu a wo mpene wo ye adwuma pa wo benya adwuma ye pa
ode to wa wono de kan wa kan je se na zoom lion fo yire obehwe na foforo de ato afi no wakọ no so obebre pa ba ma ye nyina ye kan bom se Nkoransaman bia no nsuo ntontwene 90.7 FM ye nyina ya age atum bia de na dwena ba on obehunu de ode beto famen na oye hoho nti ode to wa na ba nipa miensa adentra ode to na the same question na afi na ono obehunu ne ho se oye hoho ampa bajo ataze sa ne ye nyina ya kan bom ya adwene kro nti ba bia adwen kro ni no de ade yo edene galam se ya ye kekan hwese asante hene anama wotu senkana ahemfo nyina e kan bom atu sa na moya nka galam se nka ni asante memo ya tu ase dada nti nka momo de eni ho a in fact ne manye edene pa Ghana wo hwe ya mamuo ya brabo ene ye tebia obeka se enka bomu no ya bo ho moden ana ye mo ho moden Ghana wo no Sompa ofre ewo adwem pamu ofre ewo anidasuo mu ofre ewo nokurakamu a Ghana fo giso meka ne sa Adea ha Ghana fo a emma ebia se ye ka se ye nyanka momu ye nya se nyina ye transparency no pere ye ne nokuredi me say Ghana yeti operation feed ourselves na operation feed ourselves no senior Ghana fo di nipa ba kon president ni bie na no kan senior Ghana fo si gigina mu a ye somu a ye de ye adwuma no na che se ba kon ye e wo Ghana nti dia ne besi kwan se Ghana government promote to say free na ko yenkra aduane bia foreign food bia yen nyina yebedi yen aduane nti Ghana fo mo mose yebedi yan kasa aduane choboy me say Ghana fo beje so because na okay no kre me kai mampanin kofo kra breso oye na dwen se efia da bia no yen hye African wear eno na aka ho bepem ne on say oji aka no bia nhye dan ka no bia nhye dan ka bia e wo hode na anye ba o promote no ba wonim omo amo tontoma sanya mo ne a momfa nche me na nipa ofro ne menimbe dra me gaza ho ne omo eto tie and die din adwa hanky because the way na tie and die see move no na emma binum adwuma I esteem say essay omo to tie and die ni pasha mani busu because na wo dey pam African wear na omo etu say din kofo o promote African wear no FM corporate body tie and die no omo dey pam bia say yantumi ampeja no tie and die wo ho but eni what say kare no ana eba no ni nyina eyenka momu ni yede yo right enti sese wo hwe Ghana ya brabo mu ba bia yeduru mfia duosia ne akire ba bia yedure agensemu ana se akwanya wo ho se enkomo ayedi nkamumu ayebo ho dawure yebetimi asan akofa bia na yebetimi akofa ye sha ase afre hen hwan na edi animu ama ya akofa very good senior woka no enseye o se achia na emuye esne abebuo bia se ka se nkamumu hwan ne betumi aboa ye na kwan ben so ne betumi afa aya me ene wo ene nipa bi e wo Ghana na omo a me omo ka ho a in fact se me pese me ditura me nka na mo pese me kanokura meka eya Christopher a Christopher o my a Christopher Muslim for that religious body no in fact we are not doing well anything you need to we don't think about the people's soul, their spirit and their body. We don't think about it. I'm a Christian. I'm kind of correct. Inti no kind of sa say no be say akire mu ama. Me pese me kire mu ne say. Na say me ye na ebe ma ya kire say me wodo. Me odo no de one me kire say hwe na bo nipa no ni emotion aspect no. The emotional aspect no bo ho ban say onye ne ebe pra no ma ontumi develop. Right.
the spirit na ewo ni mu no ye nea ekope ade a eni ho aba de ababuo ni pasetena bo ho ban na hye ni nkran ma ontumi ne honhom no nkanya no ma ne ntumi nya nea esese otumi yo right bo ne ni padua no so ho ban free yare ne niama bebre ho mpaje wate ase na niana meka ne se emotional trauma no bi ni se obi awie school na onni adwuma bi a obeyo nanso na ose wako school emotionally no oye guilty na dwene bunofo miko dia ni miko suaye onti ntimi nka nchen se me ye graduate o na wo de yire wo ye graduate no de yire no dia na wo de graduate ayo nti say if somebody throw that challenge to the person emotionally no he will be a victim nti yan church any muslimi fo a ye dwene nipa no yeduo ni yeyo wo saa kwan nyina ho no ye no asoro no ye nyo asori bi wo nipa beye more than 500 senior mekan churches no mumfanto members meeting say mo organize mo ho outside the church no because mo de mo want ase nti se bi ni gidia mo de mo wo gidia ma mo ho mo organize mo ho na mo mie company not in the name of the church name the individuals no mo mie company na mo mfa mo a nipa asetena what prevent it but you that yes of for Joe Essien. Me bona ba so pa. I saw a very good thing in this man. Senior upper sen kaniama yano. Ohwa achesa niama yansa. We say software ni timi bre otimisu. Chese or what the passion to do something for people. Na unim. Oya ade bi. Omajai. Sorry. Omo pora say ye pesca ya de binti wo de wa queens yempe pipa queens bia ogina ye poro ye ogina kwara no queens omo de go queens of you will never believe it. You will never believe it. Enti unity is a strange power that no one can defend it. Esopa. Right. What is it? Enti asori ka ho. Right. Fear aye family. Say the family sin binu be yade na san bi na binu be kan say family binum wo ho a o matuma organize bi kura o matonkondwa yi ba kakra o betena ho ne keka ho. But one family no one thing I woman say sika bia ba family mu a they try to take it out. O mo pese o mo consume sika no. Hwe sika ne handle no in threefold. Ye obi wa ne nsa so sika mu a ese ose no ni ye woni a sika ne nsa so ma o spend se ose no aye waste no ye different from all spending. Waste ne de o de be ye ne ma emfata na ho hia na spend ne de o de be tua utility ne nkeka ho obi susu nya sika upon the utility ne nkeka ho that person invest the money. Family no ye got the sika cry in the investment aspect. Our family be or bet my contribute to obet me the just a massive family be or obet me the just within 3 years I contribute to sika a promote to ama omo de omo man bi akwabruchi nti say your family ese na nkra say omo boa nkra say asay no had a meaning ye abusuan mu ye nyina etuetu sika we ba ye de na ekọ na mmom akora bi a ebehunu suban se bia no maame ka kire wo ma no ye hunu wumman bi suban se bia lalai obabia nkobi obabia nkobi mra deda ho obahunu se discipline wo ho akora no so apabrochi akọ o padwuma papa ye enti se me ba ne aduru no so se ye padwuma mana family no nyina move ye we nkura se ne awie school a omotifie na ya tena se ne ya check ne ya move wo mo enti se move 1 2 3 a ebenya mpanyimfo a omote abusu omo abusu mu a omo wo nnwuma ye adentra abusu ate ho na sa sample mass we yentumi nye. And because of the canker, what is in our mind, we need to be informed. Say ye nyi bibi am free adwene mu ne yetimo a. Na ye de ya no ne beke kan sam keka. In fact, abo bi ne be chiare because nya ban no kwa na ese o perform. Say family bi abusua bi sha say perform a. Obon say abare nya kra na adwene be ban so na ye wo mansions a ye de eye ye niama a eye abusua de a.
Obani yabeda ase bebre ye na alala construction for ase na alala construction for kaye se ope eye baabi asua adwuma ope nimde bi de adwuma bi a eye wo mo ntwen na obeba na yetimi aboa ye na wo ma asemra sesia Media Sempabo na obia metie mese se wato plot na wia Adea Akye Ema Alala Construction and Training Center na yensi enwie ne prekomao se ope plot atonso a fre Alala Construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsa no POP ceiling mpo ene kumino Alala Construction esi adan etono fofofo Alala Construction and Training Center pese obia nyansa no dwumanti ose pick your form ewon Nkoranza Acha FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Tachimai Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite Alala Construction and Training Center ede ne ho abo MVTI enunti ensurachiri technical students moya building and construction plumbing anase tiling no ubetia be attachment ewo Alala Construction and Training Center yeton plumbing materials to say WC taps basin pipes inches bia ene de akeka fre Alala Construction ewo 0540379381 ana 0249591700 ana so say 0246702306 Alala Construction and Training Center se ubesi wudan no a freye na yensi enwie ne prekomao yaba Sompa Abusiafo baby a yedru ne ye be fa ofra adwuma de 90.7 FM ewo ha no bad era tew boy nia wakan nyina bone tofa tew ma ye na ye ma afrefo kwan na omo so eme kabi ensoso nia me kan se minim se restriction ana nhyehyɛ bi ɛwɔ hɔ a ɛma nipa ntumi nka ne ho momo ɛwɔ Ghana de a mentumi nkyerɛ na mom sɛ yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛbɛtumi akeka yɛ ho abobom ayɛ bibia ɛbɛboa nka momo binom wɔ hɔ na ne yɛwɔ hɔ ɛmfa ne ayɛ ne sɛ ɔmo tuatuatuatu sika koraa sɛ mpanyimfo adi because botaya ya na esi so no enye nea ede ne pa bi ebra nipa no a otu sika no nti me sra se yenya nhyehyɛ se ye kan ye ho bom se ye bibia yenya bibia ede mfaso bebra timamufo ene nipa no a oyɛ ade no me mfa nya mfanto ho so ogba krom ha ya hairdresser fuo kuo ahoro bebre ni wa tailor fuo kuo ahoro bebre ni wa okay omo nyina akini nkamfu ano nka bɛyɛ ma hohoahoa sɛ ɔmo nyinaa sane nka mmom nye kuba tan kɛseɛ baako na ɔmo mfa buta bi nsi wɔ mani so wɔ Nkoranza man mu ha wobɛhunu nea ɔmo betumi ayɛ ɔmo bɛyɛ wonderful things nneɛma ɔmo bɛyɛ no odwene ho a wontimi nte aseɛ na ɔmo bɛyɛ ama mfaso aba so ama ankorankora ɛwɔ saa dwumadie no mu no ebi ba yɛboaboa sika no na ɛda hɔ sɛ obi ayie obi yɛ wedding a obi yɛ wei a unity but emfa niama meda se yema afrefo so kwan kakra na omumra dwumadie mu mfa ma yen ene anopei ansana ya sorry 0598994994 0598994994 yema kwan ama waba dwumadie so ba be kire wadwen ewo ha 0598994994 0598994994 na waba enkomo a yedie so Adea Akye Abia dwumadie so ne ya wada we ni ya wada bia ye de abibiman dwumadie bro abibiman ye dwumadie a ye de kasafa asetena mu enema bia asuma yen ye ni beba ye ho so na ebetimi apagya no ye ma kwan na waba so bi 0598994994 na waba enkomo esu ebi 0598994994 anopei mayente wonka na bra nea yewura be kyerɛkyerɛ ye odo a ye ka ho asɛm yi
sorry nkabo mu aye ka ho asɛm yi sɛ na wo siti asefa wo hwɛ wo mpɔta mu kuro mu wasetena mu a sɛ na wo nso esiti de ma wo ɛwɔ hɔ ɛnom 0598994994 ura mu a yɛde adwenkyerɛ no ɛbɛsɔ so ba bra yɛ twɛn no yɛwura wo ma yɛ asɛm a yɛtwa toɔ na wo kasa bi ba yɛde bɛhyɛ mu okay sɛ yɛhwɛ sɛnea yɛka asɛm yi a ɛtɔ da bi a yɛka no sɛ yɛ bi adwene yɛ ne sɛ gye sɛ woyɛ ne kakraa nkamamu no woyɛ ne kakraa ansa ne yɛwɔ nkamamu ho no sɛ ɛnyɛ kakraa ɛyɛ tirimpɔ baako a nipa dodoɔ a mobɛnya biara mode bɛyɛ mekae sɛ mmaa bi wɔ yɛnkura no binom ase alright ne ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo wɔ boss kɛseɛ dadeɛ ne yɛde ayɛ ne yɛde kredo ato ano nti week biara mukɔdi paa bi a sika ɔmo bɛnya na ɔmo nyinaa kɔgyina hɔ na yɛde atom na yɛbie ne yɛde tom a ne yɛde nsafoɔhe ama nipa foforɔ na ɔde kɔ ɔmo tumi yɛ ne saa afei ɔmo kɔ bie so a okay nti ma yɛnte wei mmra good morning sir wodin ne baabi a ɔkasa fi friend Sobri alright Nkoranza Mr. Obiri yɛda ase bebree sɛ waba dwumadie so ma yɛntie wo nso wadwe nkyerɛ Because what a brilliant idea for today. No correct. Dynamitra. Dana hawa unyama yihiyeni. But. Ito biya sorry na ya hochire ye. Yisi. O se o se biya abrofono. Omutimi jiji sika. Na aboroso. Nye di bia bra Africa for. Omodi abeduru no. Moses kana ko di boto ba ko. Ye kan say nkabomu ye adwuma. That unity is strength. Nkabomu ma hoden. So abusia ye nipa 40. Dada bia ye si wa wan siri ya ato ho. Ye ni mamu ho be 5 years. Ugo hunu se sika na da ho na. Right. Baby, I am a tax and I didn't come over your say. One day, 1 for 3 years. I'm a catcher of myself. I'm crying to Hayano. One bit make you cut this crab for our ha by them. Now, so no man can hear me say, you've been a bit near this year, mamma. Battery, mean suggest 300,000, which is 3 billion. 90.7 FM. But you know, with a small size. Small no increasing yini. Now be what do you call it? A starting micro. Kiti. Na yini. Na be small. Na yini. Na be macro. Na yini. Na be big company. But ya yini ya say, since I wish I see a kati. Si papa na so no okase. Omo maka omo ha bom mai nui ne adumasuya po a omo tutu susu omo krasi ka no metu bia bie company na ma omo ho na bia to su mienu a me di twa to ne se abusuya kan tete na ye nyina ye ba ankwala bere mu no ye ma me no ne ya papa no nyina tifie ba ko abusuya ni nyina na fi ye fie ba ko ye didi bom ye nanti bom ye kwa kuom bom enti wunyi nyina muhunu mo ho se la wo ye nipa ba ko ye pensi ye nyini ye ti bi di self contained nti wo no unya sika no akosi na no yere no manko an te wo usia ni bi amam bi da wo nso akosi na wo ya akosi nti efi ho ko no munnim mo manu nnim mo ho so mo ya abusia nti wo munya abusia na be de no ma ye ba ko nti abibifo se de na papa no ka no abrofo no se da be ye development wa ha in 18th century ho na mo hunu se ta unity na ya wo no wa ha no so mbe so mbe wuro mu o mu ntimi nti ji so mba betitie mu nti kwan mbe fa so abetitie mu ne se o ye ni di mo ba ko fo nipa ba ko wa ni di na nipa mi ni na edidi aboma obi de ne yare be sare obi ya na fi ye nya ni atwa we aduane atwa we aduane ye ni di mom nti ye nya ba ko afi ye ko ye nim no pesa me ka ala ye be bom
Yeda See the papa no cannot dear. Program we mamuchum. Mumfanya juma. Me angata me no kasei. Aduma tade na bidama me say. Me ma ni mu dear fa. Sika ye finance. So because billions of city krana ya say who Christian no. A present for ye. You be una say sika no what ye. Now so me de to. Ni bi akobo un say sika na ye. The answer the aye boa na ma no. Yes, yeda se bebre no de a wo de bae opani ye bre na nya ye binti wasem etwato na ye nwie nia etwato pa ne se ewo nipa asetena mu no nipa bia ni ho a oye yi totwene nipa bia ni ho a ye yinimu right nipa bia aye kranse nipa bia no obi hia wo nipa e wo mu no matter the status of the person ndi ye mfanto yetim ndi ye kabo mu saa etimi boa ma ye so ohaw ahora no di ohaw bi e wo system no mu no wo behwe na nipa nhunu kwan obafa so obeso ano no na obi a ubu ni abomfia no na ono ne betimi aso ano nti ye nhye saa we no enso nti say ebetimi aso hawa no ehia ankrankre emwa esise kabom ansena yetumi edisa adwuma no nti nkamomwe mesra atiefo se moma ye ntie ne kwa ye nhya ase ntua na mo na yemfa eni ejuma yankopon nhyira mo yankopon nhyira won so abusiafo ene a ye yewura Jima Johnson dodo na afre no ask God alone yawada bia ono no beboa ye ma yedi sa adwuma ene nso yebeda na ase se wode ne nim dia ba beboa ye yeda yatiefo nyina nso ase papa mo amofre de mo sika eboa adwumadie yeda alala construction so ase pa eba na dansie eba na setena mu pese osun adwuma bi wo pese wo ya attachment a obeko alala construction Nkoranza ha wode no kware die obuo ni nimde ebe kire wo adwuma ye enti no ya na wahye no enso ene se wudu birthday yema happy birthday baby bia wo a wote yenka bia se na your birthday yema happy birthday na birthday no ne o birthday ne na wadi 1 year Vinicius wo me sister Akua ya wo kumase kronom kwapra so ono na ode bae se ne ya wish you birthday happy birthday edeye sika promo draw no bi no obi asan ya we ne enti yenkwa ahoma no so hello good morning. Good morning. Me pacho udin edise na ehefa na wo sesi ai Udin the Isaac Obi no watchman tempe yeda se Isaac aze anope watwa Sompa sika promo no bi ni try pa right ucha saying na wenya saying ucha 20 cedis maybe 250 ucha 20 cedis and wenya 250 Ghana 250 Ghana right yeda ase bebre nti de na uka kire tiefo aka efa Sompa sika promo no no size I don't say that na ho no obi after o ye bi no better no 90.7 FM amishira ya menshira won so yeda ase o me John yeda ase bebre koso na twa bi na ubedi dodo na me da ase bebre amishira wo fa amen abusan for hane yede twumade no AC DJ systematic ene boy ye ode ye call Facebook no so sanso ena ode ye call YouTube no Sompa sika promo no code no ye *256*3# *256